a champion se breka se nipa be se aduasa wono mabonyanya eja kese bi ato won dan mu ko wiase ba bi odi woti beto mpo ayedin afoforo bebreka ho ya boabo no awrabe ya de asom ya faseda ni nyinada Emma abuafo a wofa ye ho kanea ba behwomo Perfect series books say ngoma ben na working kan ede ama wotamu abofra no womode no womode abane de da bia meka se na kafo ne Ghana Education Service for so agyatomu o enti wonya bi de ma kwada na eye pa wo English language books awodro ni bi e wo ma basic kwankosi just 3 award people history of Ghana RME computing creative arts books awodro ni nyinada wodi bi aba ya mana wo just level no ya na kwakwa science mathematics social studies ane de ekeka ho de ye nyina se courses na subject no ye wo ho book a nkwada no ombetumi akenkane wo mo afi nuade mo kwa kwa school na se no ya na kwa ye coloring writing drawing and afi award people no wo mo so benya wo mo de ama na school sa wo do mo twen ho hye mo ntie ye ne mo mock exam term midterm exam ni nyina da ya sate question no san supplier we leakage bia ne akira kwada no twere wo twere no BC ne mra de na se bibia da aye fofofo de ama kuma se Puto Jani away ben station wa enkran. Down some man first stop enkran. Ubetumi afre ahumain 0243 299 938 0243 299 938 and now 0540 755 465. Perfect series books or see your world future is secured. Company bidia baba dan so wope chemistry teachers. And our physics teachers and one aqua quachra DM ever US abrochi memu and untino winning physics kakra chemistry so we ya their background do ne hia yen ya de wo kwa US abrochi memu aqua quachra de ewo ho company kura ya san gina mu biema wo penani so mo behe nkwada hwehwe efie construction workers plumbers welders and electricians and mama ko Romania many makwa bo adwuma wani ji hu afre yen ewo 0244 213-187 and now 0576-221-939 and now 0273-635-765. Vitamok no anonie ewa dwaman so busua anonie wei ane sanso eye aduane mapa ya wunya bina no ma bibia bekoso ye woni padua ne mu sa anonie wei na dokotafo mpo recommended my patient se munya bina mo no a ayaresa mo hwehwe no mo nsa ebeka enuaninu ahodo adahye mu ma ne senti mo fra ne nso nya bi no a eboa e ma wonyini ye bie wona dwene ma de wo so bia kom calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina na owo na soto vitamin choco wo ho vitamin banana strawberry soya milk drink ni nyina bi e wa dwaman so na we no caffeine sem bi anim into bia etimi enum bi vitamin company for some can choose pomoden ya de ayenton e wo store ente ye de wudie de wonnom de akoni padua num no eno na beboa mo pomoden ho nsem agina yie enti so pe bibi na de atwi minimum wa pe bibi anom amani o makosu ya mani padua num de a eye vitamin no ana ye kan for them san say wonnom na asom my Ghana finhye aduonu nie ya yenya won ho asem boni bi ankan ye ente ye vitamin na ena ye nom nyuma kwa da Roma ana bua so yasene na enen sama hodro no ye dia baba hwomo ye ne ye hwomo awie ye mienumidin mame adwa nyantatando meni abrewaba kofi chumasi afika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyaba ne sentino arahosam ene ye de hye kasia no ase ababeto dwase ne wokokwa menkoma suapon no emu a wo mu nyina ne ko jan tuntuma tuntun kokwa eno om nyina da e de abobo muti ene wonum sane nyina da ene se odisuani baako ya wo ne tadi akura geography student wa kran se ja ne laptop a wode sua de no photo aba ho enti wa kwa repair no ogina kwan wo ya wo peka obi ne mudi e ba ye tro driver bi e de baba betwi e de afa wura yi so e ma sabre ya ye kasa de amnumu wa ewura no afrim efia osa atria ne din enonom na arahosam no esiye no eka ho ebi ema kwame komasuapon no emuo enom social media sahodo nyina da wamo de batum anu mu kirem se ewura afie yi wamomma na busuafo nyina ya akone hyade pa sa wodi suani ni ma mene ne papa busuafo de ne basukuso amna mesua de
watete ni mawre matwe fisa level 300 wakwa ne laptop yi a wogina kwan ho ene videos ahodo ba social media ne so de mu awura papa ka ni fairly breaki woni ni pa ba ko bi na gina wona crunch ba ko bra de wo ye lucky watwe ne huntem ene wono ene guy no wogina ne nchane de trotro yi wode atwia fa wo mosoma sabre ya je ka se afia bra Facebook ne so ne fogi ne da so no wafiri mu ya na wo ko suapon no omu a de enkrofo ka nyina da ene se afi we ya hyase be se sabre ya ye ka sei adesuafo bedu ena wonom afiri mu na emumiensa ena enam accident kuro ya so ewa womo nche hwani womo ntwia so hono atwa na nanom ewa ansie do ne nyina mu womo de ato dwa sesanke bayi a wo ye desuani wonam kwan wo baabi sateke ho ana baabi am hostels ahodo yi wo ya no ye careful sunset rotrofo ni womo ntwetwetwisan wo bi wo he overspeeding wonya repair ni maintenance bia watisi kwan so ase wo kwa nie ebia ni so mdia kwakoku abkadaba ya fe yes si adwa wanyini enene abusua bi ade ekasem adesuafo ewo ho bi ade atodwa esra sanke baya asenkafo a wo modi ho atrantwie bebia hostels ahodo ni nyina dagbo hwi no aye munya botre na monhunu se bebia monam no hostels ahodo ho adesuafo bebre na wo ho a wo motwa mu koba we wogina ne baabi wontwa mu kura wo peka ade akokro makwakwa repe ne laptop a trotro driver yi wode ababa nyam no a asemi okopie mu ewo KNUS tisuapon no emu a efiri ho eba yegina so na yama afia na busua ne namfofo nyina hyeden ene yakọ ensem ya tuansam no so na enkwanhia ya amakwame nkroma suapon mu adesuafo se ebro kasei wotem penten kwa no ebi asi ewo mankran so eno so akoya rehosem pa wo hono mo a enye asem ketwa we no ka kase mienu eye petrol tanker ba kon wono woso diesel edifiri kumasi krom ha ekopie mu ewo tepa na chanso de no ya JN 5263-11 ya wode na ni akire mu wo tepa na fe kia ono so esu nkonwa edifiri tepa de na akire mu kumasi ono so na chanso de no eye AS 480-18 ono so de nkonwa ifiri tepa be pie mu kumasi na mankran so ensamso no so per bridge no so no model boy ni ekowiase se breka se kia driver no atwa nanom ewon se do na tanker driver no so amane bofo no kiremu ababia woda no ano den papa ya enya asem keto akra na oba yen Facebook hono mo a otek 102.9 videos no eda so ano hye enya asem keto akra na empanyimfo kiremu a de nam support kofa sankwanhye ba ye no wonom enhunu ya nhwehwemu mapa wafirase a wohwe ama ye hunde nam so kofa sankwanhye ba ya sebre kasei kia driver wato nanom ewon se do a tanker driver so eda babie mu odin ya opre ne nkwa ye kwagomwa ochireko na arahosem a efiri ho eba ene se lori akwanhye ye ebiasi ewo ho amasabre ya yakasai enipa miensa ene efiri mu emu aduonu de ne yache ene se wo de wo meprepra emu ode pa ya wo kopie mu ewo Uniba Trauma and Specialist Hospital ya di enipa aduonu akwakogu a apondi adwumafo eye dwom betumi biada ede age wonom enkwa eno ada ena ebeto dwase wo kopie mu ewo gomua ochireko a arahosem bi asi VW Sprinter bus CBN registration number eye GW 5477-24 and a Hyundai Grace Car be registration number GR 5899-22 and ye abweni ya ediara husemi aba one more wo say asemi esi kranche ba kokwakuata and a watchiremu ese one more de dwomu ya ne se Sprinter driver no why overtaking no overtaking na why ye no onim se wo kwankwa kohia hundi akai ena oyifa ho a wode kɔbɔ ani ya amromu wa enipa miensa afiri mu bra Facebook ne so ani esi ye no yade momfo nyina hodo ne nyina da gusom wo hunu bro nya yi aye ba bekosi akwanhia na ya do sododo na womomu bi akire se Sprinter kan no wode nani akire mu ewotakorade kwan so ena hundi akai yi nso no ofiri Uniba ya wo ba besena kwaka soa ya Sprinter di overtaking na hwe wo yifa ho ya wo kohia we ya wo de kwakɔbɔ ani grai ena sabre enipa miensa de yate ne se mema mienu ya wo ba ba ko ya won nyina da
na wɔn mo te sprinter bus yi mu wɔn mɛfiri mu enipa duonu deɛ yate ɛne sɛ emergency ne deɛ wɔn akɔkɔto wɔ Uniba trauma specialist hospital yɛ a yɛpere ɛde agye wɔn nkwa ne nyinaa mu no Uniba municipal fire commander DO2 Frederick Edupoku wɔde ato dwa sɛ saa bere yɛ a yɛkɔburo nya yi mu no wrongful overtaking wɔpɛne ntɛm akɔ aba abɛyɛ deɛ yo so wɔpɛne ntɛm akɔ aba abɛfa ho yo hu saa no munyai enipa nkwa na yɛ kita mo no nti woyɛ hyenkani wotwi ka wokɔ long journey short distance hu ni sɛ ɛyɛ nipa nkwa wɔnko ampo na ateka ani ma wankasa wo ho enyiaw na nkrofo enyaa sɛ bro nyabre hu ebi ɛna ɛba ya sabre enipa miensa afiri mo aduonum wa 20 baabi a wɔn da no emu ayɛ de adɔtafo ɛyɛ de wɔn betumi biada ɛde agyesaafo nyina da nkwa watufo sɛ woyɛ hyenkani na nkwa so a ahwɛyie abotre wei wɔyɛ ahwɛyie nya abotre kakra bia wrongful overtaking can see many pamians and free muma 20 empra enti wɔn mo bɛsrɛ saa bredie bronya ne gyinam ya chance ya ne sa ahyɛnkafo nya hwɛyie na wɔn mo anwene enipa nkwa ehu ohun ahia ma ohun kura na ohun hia ma obusua ɔman ne nso hia ai ya toansɛm ne so ya kopiem ɛwɔ wasa akyempem na sɛ bre kasa die ade hye bɛ sɛ aduasa wɔn ma bonyenya ya won hunu ne wɔyɛ wɔn ho kra na amanebɔ no kyerɛ mu a egya kɛse bi atɔ we no ɛyɛ busuafie ana egya no atomu a sɛbre kasa de ahyɛ dworogbe ama nneɔma ahodo japade ahodo nyina adehye bi wɔn potam ho no mu kyerɛ mu a ɔmo hu sɛ ngusie efiri efie ho no mo ɛba nanso obi fie ebi mpa na aponchi bi na wanya ɛna ohuhu na engusie na chi ano mu sɛ gya aso ho no mo a enya asɛm keto akra wɔyɛ de obetimi bia nanso egya no edi ni nsamone ana epese edie asebre kasa nipa bɛsɛ duasa de wonya baabi mpo ana wɔde wonti ato adehye wɔ ho no mu kyerɛ mu a de nam so kɔfa agya ba ye de enya meto dwa saa nso na nipa ba akokora anam so anto nananom on se do obia ɛho ɛyɛ sanse bra ne gya no atofie num ne nipa ba akokora eni efie honom na yɛn sentwe ni Listowell Aboagida Costa oto yɛn krasei ensia ɛyɛ ejale ɛne aduayɛ keke ka akokora de ɛmfa ɛnka ho na dan yɛ nipa demu yie no nipa demu no maako ensia nyinaa ne sɛ ɛnura ɛsan sɛ na ɛsɛm si awia no na enipa ewum nyinaa no ɛkɔ mpanimfo wom no ɛkɔ adwuma ɛna nkɔla ewum no so no ɛkɔ school na adansefo a wɔn ɛbɛn saa baabi a egya no ɛtɔɔyɛ no ɛgye de dumu ya ne sɛ enwusie bi efiri ɛdan no mu baako ɛɛba enwusie no ɛsɛ kwa na ɛkɔ soro kwa na ɛkɔ soro afi dumu ya ne sɛ egya no agye bum na afi atɔ ɛdan baako mu ɛhyɛ na ɔmanfoɔ no ɛyɛ de ombetimi bia sɛ nka ombetimi abrɛ egya na ase antamfo no nka ɛyɛ odum gyafo aba bedu wɔ mo aba bedu wɔ nanso so ɔmomɔde bɔ ɔmo bɔ ani nyinaa no ɛntimi ankɔ ankosi aga egya no ɛhye ɛdan yɛ tɔ kwa so nyinaa ɛwɔ hɔ maako ensia mene wo kasa ɛde wo yɛ n'ani abrɛ wo sɛ mpa aba bɛto ɔmanfoɔ a wɔn ɛwɔ saa ɛdan no titiriw ne akyɛwasa akyɛmpem ɛfoɔ na ɛbrɛ a yɛbɛfiri hɔ no na kyerɛ sɛ dan sia ne nipa egu mu no wɔn ɛkeka kɔ bɛyɛ abiasa mpanimfoɔ ɛna afei asukuufoɔ ɛna epo no wɔn a ɛkeka ho na ɛdapadeɛ a na ɛwɔ dan mu na sɛ nneɛma na ɛwɔ dan mu sɛ nipa ntaadeɛ a wɔn bɛhyɛ wɔn mpaboa wɔn matrɛs wɔn cages ɛna asukuufoɔ wɔn nwoma a wɔn sua ɛde nneɛma ahodoɔ bebree sika nkasa deɛ bebree no a ne nyinaa na deɛ sɛ wɔn etimi fa baako koraa na abɛrɛwosɛm ɛwɔ mu sɛ ɔpanin baako a wɔn ɛfɛ no ɔpanin tailor a na wɔn taa de fɛ no wasa atɛntɛm hɔ ne machines a wɔde ɛyɛ ɛgya no etimi ahyɛ na aka ho a ɛsan sɛ ɛhɔ no san so farming community nti no akuafoɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn kyerɛ mu a ɛyɛ ɛna ano yi a ɛna wɔn kɔkari wɔn kɔkɔ a wɔn kɔkɔ sika egu hɔ nyinaa no ne nyinaa aseɛ na adeɛ ahorow na ɛsan so ɛte afɔna yie sɛ baabi a saa nipa yi ɛbɛda no mfuru ayɛ de ama wɔn ayɛ ntaare a wɔn ɛhyɛ no ɛyɛ de wɔn de kɔ adwuma a ɛno a wɔn san so de baayɛ saa ntaare no ana aka wɔn ho ɛwɔ hɔ nom a ɛyɛ oye ne paa de abɛrɛ adehyeɛ wɔ wasa atɛntɛn wɔ wasa etitiri ne wɔn a wɔn atoro nkyɛn yi ahyɛ wɔn ɛdan ne mu nipa deɛ nyame adum san sɛ si yɛ no sɛ nipa bi ɛdi dan no mu nipa bi ɛni hɔ a ne ho ɛka yɛ ɛno ɛyɛ adeɛ a ne nkankan sɛ ɛkyerɛ yi kura no ɛyɛ adeɛ a fire service foɔ efi
Asem Golden Star Wasama Limited eba ipefumu ebra na aje nsomobi le betini no nya de simple no adazefo na wo ho ene expert ba ho no omotini after abia potini a edi sa autorentimi eba simple no na de obisa no obi aso electrical anya obi we je so we na oja okwa aduma ana simple no na cylinder dina explode ye ni ade ade betini no enya ade a yeti ehunu we de beka the actual cause of the fire no omuguso a omu eyemu ehwemu ewo ho Yamani Boni Lustowel Abuajida Costa no to yankrai edi free wasa achempem na yɛtoa so dia na yɛkɔ oti mantemu ara wasɛm a efi ho eba ɛne sɛ sabre ya yɛkasɛ aposifo a ɛwɔ oti wɔn ma hyase a wɔn yɛ asɛm bi emu nhwehwɛmu ni nyina da ɛne sɛ fathers mienu a yɛka sɛ missionaries no yɛde ɔmo bɔ mayi muo na wokɔ Roma safuni mu a wɔn ɛbɛyɛ bi aboa wɔn de ɔmo ba de ne adɔyɛ ne suku adan ne sɛ nneɛma ne deɛ yɛmo akrɔfo deɛ wɔn fa ne kwa nkrɔfo akwa wɔn adufo wɔn wɔ kwanta south a abusua asɛm ne mu ɔwerɛ mpa a yesu sɛ wɔn ɛyɛ NDC ma na abɛka yi a amemmu edane yeye ɛto aba ɛma NDC amanyɔkuo yi a ɛnkyɛ kora yɛde yɛwura John Dramani Mahama ne besi so no ofa ha yɛsen kɔfa akɔtan condition kɔfa company car kɔfa akɔyɛ sɛ ebia na nkwanta south asie yi NDC ma no ɛkyerɛ sɛ drug machine ya nanu ya nanu na kwakufu ado wɔkyɛma mensin ahodoɔ no wɔn mahu sɛ Reverend Father fo mienu bi omu di ani mo de kɔ baabi na so amane bɔ ne kyerɛ sɛ wɔn kɔ han yɛ ɛwɔ assembly ne wagya wɔn de ba bɛyɛ omu project bi wɔ mpatam wa so wɔn de dwane o Father fo de kɔ yom de kɔ yo wɔn de wɔn nsa kɔ keka wɔn edin ayɛ nsa ka ɛyɛ Reverend Father Henry Martin ɛna Reverend Father Robinson ɛna nkurɔfo yi ɛde wɔn nsa akɔ keka wɔn na asɛm ba yɛ yasoma yɛ amane bɔni ɔbrempɔn wɔ usu sɛ wɔn kwankwanta south hɔ asɛm no Krobea ne wom ato yɛ nkra mu yɛntie bi ebi ani me sɛ yato aba akakra ba ɛyɛ yabato no mu na nkyɛ ne sɛ deɛ esi ɛwɔ ɔman a ɛyɛ kwakɛkitiafo ebi sisi nneɛma ebi ɛfa party abɛ agyata dwenti no ɛnda mabu a mu hɔ nkwanta south ɛsisi sɛ ɛyɛ drip machines a aban ɛde sika ɛtɔ yɛ a mansini biara ɛwɔ mu kyafa no amanfo bi ɛde sama machines no ɛdwane deɛ ɔna mo yɛ ɔmo ɛka mo ho bɔbɔ a ɔmo ɛkɔkye ɛyɛ saa fidie no na ɛnyɛ sɛ bi a ɔmo de fidie no ɛdwane yɛdeɛ no sɛ ɛyɛ Catholic missionaries sɛ ɔmo wɔ pasa ɛde kan ɛde hu kwanta assembly sɛ ɔmo de asase yantam bi ɛwɔ kyɛɛ so kwan sɛ wɔ eating corridor no so a ɔpɛ sɛ ɔmo de yɛ ɔmo project nti asɛ communications na ntini ankɔ yie ama obi anya ntia sɛ ɔmo de fidie no ɛwɔ kɔyɛ adwuma na ɔmo sɛ de abɛsi yɛnyɛ na asɛm no kɔɔ so no yɛbɛyɛ ne sɛ yɛnya asɛm ehia yɛ no de kan ɛfrɛ the respective delegate awɔ nkwanta ɛne so so gyema ebi saa ne sɛ ɛna nti yɛte fidie no amanfo ɛde dwane ɛna ɔte ɔno kora deɛ ɔde mu wɔhwe na platform bi si kora no ho nyɛ a ɔno kora na ɔdwene wa wɔnte ase nti yɛ fada upcof ɛkɔ ɔte regional drip coordinator hɔ ebi saa ne sɛ drip machines ne ɛwɔ nkwanta no ɔmo de dwane ana ɔne mu bi ana ɔsɔ ɔno kora deɛ ɔnte bi kora da na MC de kɔkɔ national team so akɔsi platform so a ɔno so ɛyɛ kɔ ɛne nyinaa mu saa fide na sɛ ɔmo de ɛdwane no ɛyɛ bulldozer na the whole region ɛyɛ bulldozer ɔmo de baayɛ ɛyɛ mmienu pɛ yɛde baako ɛkɔma Kachi Chumuru Kachi West ana baako ɛwɔ Bambae ɔte regional capital nti sɛ woyɛ district assembly ɛne sɛ district assembly sɛ wohyia bulldozer na akɔkɔtrɛ na yɛde payload no na yɛde abrɛ nti woyɛ adwuma wie a na yɛasa ɛde akɔkɔsi wɔ sɛ bɛyɛ a obi foforɔ ahia no wɔtena bɛkɔwusu nti before elections no nkwanta staff ɛkɔsrɛ bulldozer bɛfiri ɔte regional coordinating council hɔ na ɔmpɛ sɛ ɔmɔde yie ɛkwan bi ɔmɔde kɔyɛ virgin road a yɛfɛ ɛhɔ ɔfoso baatɔ nti ɔmɔyɛ ɛkwan no bi yɛ daasɛ na aka 2 days election nti ɔmɔ cement nyamfa fidie no ansa nkɔ Bambae wo bɛyɛ ɔte capital nti da fidie no ɛti ɛyɛ nkwanta assembly nti ɛno da no na asɛ Catholic missionaries for no ɔmo bɛhu assembly hɔ deda a
ɛyɛ engineer no ɔda no ɛne drip coordinator no akyɛ mo ɛnya nkitahodie bi anse hyehyɛ bi ɛkɔɔ so nti na nka ndora na nkɔyɛ sɛ ɔmo de spɛti de ɛkɔkɔ yi sɛ ɔmo adwuma a ɔmo sɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo akɔyɛ na ɔmo sɛ gyagye si o ɛna na sɛ ɛne ti fɔn ba bi susu sɛ wɔle kan wo gyina kyɛ sɛ China fɔ no mo de fide ne ɛbɛma aban no ɔmo na ɛka da ɔmo kyɛ ɔmo bɛsɛ fide no ɔmo kɔto hyɛ ɔmo a abakɔyɛ ɛyɛ ɛrɔmo nsɛm abusua yamani boni obrimpon owusu edi amanie efri enkwanta South Reverend Fathers mienu and this mebunu ni bisusu sa drop machines no sankwa umje so di dwane o ade so amkosire fi assembly ni ho kra sa twa maintenance fee ni ade kra ma assembly no aya to sa gwono so mu arahosam na to se amani boni obrimpon edi free ho edi abrewe ewie ye gina we so na ensama hodo ebo abo no se kase ede brem awie nyina da yɛde asi ɛwɔ hasamfoɔ ɔfa John ntwi bo sia kolabo na bɛde akyi na kwadwa pia enoba afia abɔgyewa ɛgya sama kosia Sunday Georgina wɔnom nyina da ɛyɛ on mafemu deɛ mam sɛ wa no birthday girl papilo ɛka ho bi san bɛbɔ yɛ chidom imadar ma Facebook ne so wonya bi ɛhwɛ yɛ bɛsom yɛ emienu midin mame adwoa nyanta tando menin abrewaba kufichumesi yakwa no happy birthday bako aba ewa happy birthday we eko ede amafosua Esther wo edumbo safamachiri hwa eho eno oba pa fosua wo we free wabusia wo namfo nom wo mso mama woda pa mu nchia enko ema yedwadini bo safamachiri hwa kwaku agye tabi enedi animu wosere enkwatentia ahodin wom ede ema nti oba happy birthday to you yes also emanana ya Krobea Asante ene ne mpanyfo Asem Beba Dabi wonom de atwa so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano. And what do you swabber? Cynthia, I was so immune system. I have strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say. Books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we dear. So could be crab to me akotu akoton. How many students so? Na eno kradi. What table one so say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school so a here wamamua. At to phone call putuaja station wa and crying down so mine. First stop and your mama beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hey, she, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina Ope Bresse. Ukoisho Nipedriamo. Said you Nipedriana qua. Na who density. O brabo. O sa. Cholesterol and aside do a womo. O blood group. O genotype. So ye AA, AS, Anna SC. Sabre. May comfort by grace. Medical Center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau car cry a day quiet day bampo e brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kwade ne ba but motia say obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem yetimi asra no by grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe o say kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Unimdoye. Kamin Yaneshe. OTEC 102.9 FM. Nipa na opata esi jaje bakunya wenya ogina mfimfini. Nipa ne so otwene ho na no sete ade. Imi anso obeto ade ne de damagimani. Ko minim do timi ye. Opeso se me life wo wi ase krampo chese be oba bia ampemi o se me krampo na afono me. Se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam. Samum no peso yeme peso pomani baako minim do otimi ye nti oye sa anu a wenti manto na mhu se ngo ko to abome be fo wasunte ma damaji mi sisi ye na me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne won peso be jem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ne kotodwe anim on se me ye ne sei jem ne fa ne kotodwe mu ya ne se opagya nei ni skating sei na ne hano awotre mikura me yam hyeme se ama waya ama me plow because minti me plan say da se ayon se me de hihye no on de ntronko a nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ni nsansi kobine de so esan kokosi obi kunu so enti mama keto adi me hu ya o ka kire me se wadi watimi adi manim amama kwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyem ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi wei na se wei na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ni nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pass mi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene sa de me kan kire boy ne se nyinsan no me yiegu
kachere kobi no a one ne papa na tobo oma wadwene se kachere kobi no se nyinsen na amode beto nanim no ayedey me yi atogu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho akire be kata Asem Beba Dabi. me wo nya me ni me wo ya na nso ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwi kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu me mba biem na ba ma ne kansa ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi ma ba fie wasase no onyim no ono ana na hwe onyim no ono ana hwe me akwa no bibia from beginning ahase nyina nkosi ending ni nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana enya 3 weeks na ba mu say ko wadi nkan ka sese ye ono a mewo bokọ enya ono enti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye dey eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won ko je resource no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo se de bi je se number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me see you ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ne from no me de ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia hey obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi. me Asem Beba Dabi. baba akoma me bio Asem Beba Dabi. enti obi kunu koye DNA ne ba ye no na nyinsa ni nya obi kunu dia na nya ono dia ye Asem Beba Dabi. nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayiagu enti won dileti wo hu bibia akra mfiri ho ono saman no sese Asem Beba Dabi. Asi no ma biblia aka a person obazi ba aka na me fama dai Asem Beba Dabi. aka na me fama dai anti aza mi da ho na asa physical ende nya dai nti ma na mjina isamampu mu asa ya buga asa mo buga kese pa onai minai asa anajo nti ma ni na mjina isamampu nya dai asa mo buga kese asa ifufu abuga am jinam to bizam ayo boy ni jinam teno bizam se mi boy na msia na so oso abelen papa no be so wona am pese obo wona mso nana nyane sa ni nyim no da so bia ni se de mabelen papa no wachina che Asem Beba Dabi. so semia hinwon daye limu ena wudina we ye nya daye physical ena hu se wudina sieye ena yabodwa kese ena hemfo titiri Asem Beba Dabi. enti hemfo na ne wo kasai mo na ne me kasai ena omo ka de so muslim osremia anti boy no chinache omo ma na se wo ba obi awusu sa anti omo ma no chance ongo pubi ono ni di ma nso me yedi a mani so osifa ni pia wanti a mani so osifa me be fi am yedi am kwa omo nyina se omo frafra ya mufo omo nyina ma mbaba na mso ma mbaba na mba fi beda omo doso Asem Beba Dabi. o nam no hu se nya daye wo nam kwan so a wo ba minam kwan so a me ba ena ensamafo bebre OTEG 102.9 FM. Ile.
Oduman kuma nyame ayeye enka udin. Ena wiei Oduman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne ade hye awiei yebema yenho yehyiehia. Yebema yenho aha. Na yama yenho akwaba diaba otek 102.9 FM so ene ya wada asedanka awurade nyankopon se wode ene ya wei enso afem yen ene ya busumi dumienu ne da etoso dumienu ewo mfimpinu ne aduonu nan mu woncheki ne date ni yo ene eye 12/12/24 na ene wiei se wode 12 eka 12 ho a eye 24 ena yewo afe 2024 nsumu enti ene dai hye saa dai nso firi se ene ensemo ahodo a ewom no se woyire wo ho a obefa wadanse se woyire wo ho a obefa uyeyo se wa mo wo ho so a amaninya ebeba oso no de ebeye bi ebeba date a e correspond no ya ne mu edu ene ye 12/12/24 se ya amene wo kasei ene wiei sabre ya amene wo kasei se wo de 12 eka 12 ho a eye 24 ena ye wo the year 2024 mu enti ene eye very special day se o hyene nso ewo wadam otuo mu a ade nyina bekoso ama wo na ade nyina nso bewie yie ede ama wo ene ye ya wada adofo ne ade hye ye hyiehia ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie a ye de da biara da se ye hia ye ka de kira adofo atiefo ne ade hye se ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enti awie yi a ye hia yi saa pepepe ne ye beyo no ye ba be sua de na ya kire ye ho nso ade ewo afidikasie yi so ene dwumadie a ye de se wo ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so na wo hwehwe Utek 102.9 FM on Facebook or on YouTube o hwehwe Utek 102.9 FM a dwumadie ni stream live wo yen social media handles ne so se wo hweye ana wo tie ye ne a wadaroma obaso a eya ahye ma wunianom nya adesua ne ade kire dwumadie ni bintie ma wunianom enya binso hwehwe ena wiei ye wo ye nuanom a ewo United States of America bruch mu Sky FM Columbus Ohio awiei onomo fa yen show no live oba Spain a ye wo ye nuanom Be Love Radio fo ena wie Be Love fo a mo monitor show ni nyina nyankopon hira mo se oba United Kingdom ni nso mu a ye wo Sahara Radio wo ho ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio ene wie wonum nyina nso wo UK man ni mu onum abode mu abiebiem ye adwumadie ni twago ye wo Kings Radio ene ni TV eno de ye wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio eno nso wo Denmark ene ye wo Rakus FM e wo Belgium ene wie wonum nyina abode mu abiebiem ye adwumadie ni twago medin de Krobea nana Yaw Asante awiei ofreme apese makana na meje oso se miwura ena wie yehia na ye ba besom oba de achia me awie yehia ya ejakra umpom te sai nyankopon adome ho ye pa na so so nyankopon ni moburo hu ne na doye no ebi asobensomeso ye de nyankopon ase awiei yehia se ye ba besom sa na ene na mehwe akwada bi ninsemo a na akwada no eka na awiei mewre hoy obo ade aba ko ewe wiase ene se de ebeye bia enipa nkyene bo me meti hoi me nkyene bo o de ma men tumanum ena wiei opanyini bi ba asasi so edi anadodo na ade frene ye manite 8 papai Utek FM ha na onye na ewa ha oye na dwuma ewu Utek ha
radio transfer saa na radio adwuma na tie etise football ye frɛ no ye yu baabi a kɔmaabi emrante hene ɛna ne ye frɛ no ankasa papa no baabi a ɔkɔɔyɛ kɔkɔyɛ ni program na ye fiada ade chen memene da ye se mrante hene wu asa agro ye se mrante hene wei ɔkɔ enyo ono nko ye betumi abobɔ the likes of nipa abɛboa nipa me de ya na mehwɛ no radio adwuma yi a ye anyanyambia impact bɛn ɛna wodi kreti ɛwɔ asase so me wɔfa no ye minor and a captain of course ono mu a ɛwɔ ɔboase saa brɛ na ɛyɛ go face be mu free mu babeye Anglo Gold Asante no ye captain ye de ni tu kwan free o man Ghana mu kwa amanone me wo fa free aburukyire babeduru ye kwabna kwa atenya asam ketwa o enya asam ketwa na me kan se yo se ne wo ba ye beduru twapiase wo free aburukyire abeduru Ghana enso no address aburukyire for dressing kire se entade a ukwa aburukyire na wo mu a wo mo hye no wahye na me busa no me sa bre no me ma dinki aka kire se na ma no pa asem ade a menti ase me busa na so wafa na adan atade we ya wahye wo ma ha ma mi hu se wahye bi da o se asante sa na ye frɛ me wo kwa aburukyire a se na ye dress no sa na ma dress no enti me pese maba mi kromu yi me maame ene me papa kwadwobrenya ene ama pokua Agnes pokua ehunu se me nsoma kwa aburukyire ba enso no abeduru be se 3 or 4 days yo but wo dress aburukyire li ene aba abekire nini ene ne se oh mete na se ansa na papa no ebe kwa ama no ne sabre no agoba we ya mekan obi a one papa no ye adwuma da bia because impact a kwabna kwa aten ne efre no Asante captain Asante ewo boase impact a o create ye no it was massive afa muntie papa no ba be wuyi wawu wokɔ yakoye na yewie na makɔ oboase ekoye abusua meeting na makwa akotena stadium ekope fufuo eni aponche na madi na makwa akoto papa bi a wabe pack ni Land Cruiser me use Land Cruiser wo me use Nissan Sentra na papa yi be pack ni Land Cruiser ewo me de akitua yi nkyɛn no me mawuram ohwe manim di timi yam kura hyehye me se papa yi se ne obe pack adam akwaka na sema na wo betwa squad amame ana enti de me ye ne se me toto me nyoma yi me activate the security mind ye shema dwirimu afei de oba me nkyɛn opanyini ohote sei na msem ho ye fra wo sei na msem pa cha onka adai oso nim papa bi a no ye captain ewo mansim ne ye fra no Frank Asante unim no na mse o oye me wofa but oye me papa kire se me papa ebewu bra na me wo mfie miensa no oso mensa de me hye kwabna kwa tensa se kwabna wo ye makonta enye enemre nkonta je no ma ye wei nye enemre nkonta no ma ye wei akonta ne akonta nka enam akonta suban wusuban fu wusuba tantanti wakọ wari nuaba enso wonkonta je no ne wonka nye enemre die bi saa bre de na ye akonta eya akonta kan saa bre no enana be matumi kwa wo abusuam na ne nkontaje no eya akwada ne wofa nom no age akwada ne se ye hwe no enemre ye hunu saa de bi ye hunu bi ofadie be di watem wo akwada no wo papa ko hwini wo papa wa mebobra na sebe wa be won kwase amade agu abusuam no wonhwe enso enka na nti saa o na nti saa hwe woni omunua ba akora wo ba ko mienu miensa wonu tumi ba o nkyɛn be power kyɛw akonta wo dodo meboa mo amufiri tete no sociology fo no munim de make yi
enti yɛde me hyɛ saa nipa ne nsa hwɛ o impact ɛwɔ asase so asɛm na meka yi ɔse ɛnam wowɔ fa so ɛnɛ deɛ maduru yi ɛyɛ ɔno a sɛ nkɛnyɛ ɔno a ɛnka sɛdeɛ metie yi nka menuru yi nam sɛ ɛne adeɛ no ɛhu sɛ nka deɛ wotie nka wonui deɛ a it means a lot enti ɛne ɛte saa deɛ a bɔ me mu ɔse ɔno ne nam ne so boa me maa menya adwuma yɛe bra ne yɛnkɔhwɛ adeɛ kɔ bie ne kaa yi mu maa mehwɛe ɛnɛ wobɛkɔ wowɔ he nam sɛ biwɔ kuma se wone ne wɔfa ase no a woyɛ radio no anaa ɔse me se ae makɔsra na ma no ka wo ho asɛm mafa ne sɛ papa enti busumi biara no deɛ nka me papa kwam gya bɛnti ase anka obɛdie no ɛsɛ sɛ mede ma no bɛhwɛ kɔ bie ne kaa yi wowo deɛ nie nam sɛ ae ɔse nkakra baabi a mekɔ tenaayɛ deɛ menom deɛ medie papa ne tua aka wobɛkɔ kuma se nɛ mesi daabi ade kyea no mɛkɔ hefa na akɔdaayɛ na mekyerɛ no ɔsɛ bɛsɛ miɛnkɔ ka bia wɔ hɔ biaa papa ne kɔtuaayɛ ɛyɛ impact a enipa bi akreti ɛde ato hɔ de ama ne ba anaa ne wɔfa ase ɛno na me enjoy anyanyam biaa wo what kind of impact are you creating wɔ asase yi so bɛɛma bɛyɛ bi wɔ amɛyɛ ni nyinaa even radio adwuma yi a yɛyɛ sabe in one way or the other create an impact ɛkyerɛ bi sɛ ɔni hɔ a yɛbɛtumi abɔ odin ɛnam Nana Krobea Asante so ɛnam me metumi wura media space ni mu wo deɛ adeɛ na wo create akwadaa ketewa ne papa awu yayaaya esua na akwadaa ni su asɛm a meka sɛ mehu ya me yɛ mahye me a me wura hɔ no ɛna meka kyerɛ wi akwadaa ni su a wo su ɛne sɛ papa no gyegye ne so ɛnkanka koraa ne sɛ nkaburo nyɛ bɛyi papa yi fa no ɔde ne kɔ ebi a baabi a yɛwe ya no woni mu nkwadaa ma n'ani nye n'ani bɛgye wo ho afebɔɔ ɛma akwadaa ne fili afi wei deɛ papa bi ani hɔ yɛ papa bi ani hɔ papa ne ti aseɛ tɔ ba sekre ɛde maa ne ba no na unim awerɛhosɛm sɛ yɛ a yɛka sɛ ba sekre no asɛe hwan na ɛkɔyɛ ɛde ama akwadaa no akwadaa ne toto ne papa ne nneɔma mu ɛna ohuu sɛ ne papa mpa no ɛnkyɛn foto bi ɛhyɛ hɔ na foto no ɛyɛ ɔno ɛna papa bi ɛna foto n'ase yɛatwerɛ nipadin ɛne nɔma ɛde ahyɛ hɔ sɛ akyina bi sɛ menni hɔ na sɛ ɔba sekra asɛe anaa wohia biribi a frɛ saa nɔma yi ɛna ɔfrɛ saa nɔma no ɔfrɛ saa nɔma yi ɛna ɔsɛ hello hwan nie ɔsɛ mpaakyɛ ɔyɛ frɛ me nipa so bɛsi abrewa bɛtwe masi na sɛ wate ne nka so ɔyɛ akwadaa ketewa na ɔsɛ yi akwadaa ada wo frɛ me firi he ɔsɛ me papa ne nipa so masi ɔka saa asɛm no na wɔ krakye na yɛafrɛ no no ɔsɛ aha ɔsɛ mahu mfonyini ɛwɔ me papa duro mu a watwerɛ wo din yɛfrɛ wo nipa so masi ɔsɛ ae o number na mafrɛ ɔsɛ ae ɔsɛ me papa atwerɛ de aka ho sɛ biribi yere me so wɔ abrabom wɔ wiase a sɛ wɔnte ase a memfrɛ wo nti na mefrɛ wo ɔsɛ adɛn deɛ ne wo haw ɔsɛ me ba sekra sɛe ba sekra sɛe ɔsɛ ae ɛno nti na wofrɛ me ɔsɛ ae na otu kaa kɔtɔ ba sekra foforɔ wɔ alaba ɛna ɔde kɔma akwadaa no sɛ wo sɛ nɛ wonte ase a esu ne bɛn a wo da na die yi wobɛtumi aka kyerɛ wo ma sɛ yɛmfrɛ obi ana impact bɛn ɛna su ban ya wo da na die wɔ abrabɔ yi mu no wo kreti de akyerɛ nipa Krobea masɛmnie ɔba de akyia me akra yɛhyia ya ɛgya akra yɛne nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa ɔmo abiebie mu no akra wasɛm a woka yɛ emodu ewiase a ewe obia ɛtwerɛ krataa to hɔ obebeba bɛfa na wakae obibehunu aka wo ho asɛm akyerɛ oba enti sɛdeɛ woka yi mesumi bisa sɛ si a sɛ oba ɛnam
na obi tene ne nsa e de hwe oba ne so no waka se osewa ebe ye wo de ana se ebe ye wo ya efiri se o yetene ye nsa hwe wo so oba so ne e ka se akwada wo die ose ne papa wo ebe ye wo de ana se ebe ye wo ya edentia na o hwe asa akwada na ye de ne susuwo no ani suban te sei eya ni monyam hyema ana se nya ni monyam hyema oh jano ne papa de ote ase saa no eya saa se papa ana se bone ne papa de jano saa ye kre yakwo okwie bibi hwa oh koto nwa no ma enya nwa wo se ne papa ne ayi enipa asumasi wo se wa de ne papa de saa enipa asumasi de saa na ne papa te adai wakwaji obi nkwa waboa obi wayayam ye wan de papa de saa na ote wo se papa entimi bisa wo se wo emire bi du na obi ka se oba bi se wo a na yesuman be mu se wo ye maame se wo ye papa eyemu de hin na uja ho enti kai se daachi bi ye de oba bi besusu ne ye de oba bi susu a ebe ya ni monyam hye ana se be ya ni mguase ama ebra woni ho akra dem de kan de ho no Monica sa medase ena wiei ye wo yadofo ne yadehye a onmo ajoin yen live e wo social media ne so mesrew se wo ba baabi a wo hwe mfiri no eya ama ye hu mfiri ho wate ene Yusuf Islam e wa Chibunka dodo na afa na Chibunka owo Bahrain osena na ya Krobea Asante ena wiei yesre Allah na ho bambo e de ma oni wa bedwafo nyina wate onkoso anu omom ho ban onhyirehira mo na ontutumu anamon so mfansi ena wiei akakadro mahu say onso aba live for this so you are performing wonders ena wiei wo de ho ba o ye action bro enti wo de action things no ena wo de aba nyankopon tonkoso a onye okese na onhyira o se na ya Krobea Asante ena Texas United States of America eni enso ye wa ye hwe akra Krobea it's our day nyankopon wa hyira yen yawada ena yawada we no ade ye soronko wo mu no me se lucky day a sign so bad day but the obeyere wo ho aye no eno ne be kire de won sabeka ena ye 12/12/24 se was steady a afi wei se wo hwe the date ne correspond pepe bia no a ya ne si yawada se wa monitor enti se duru yawada se wo de yaw empo ana one yaw wadama ya muani na ho ene dai mu se wo yere wo ho a onsoroma be pue kese pa wo be hyerɛn na mom se wo di wuramu nso a ene se wo nya asɛm a wo benya asɛm kese pa Andrew Sasiedu oseba na Krobea Abreman so mefo ena wie yenso ye monitor show no na madam akua ni tailor shop ho ena akra Krobea ya bo ademu ena wie yenso ye monitor ye tie mo ye hwe mudwumadie no nyankopon tonkoso anu onyam kese ene adesua ene adekire dwumadie a ebra no bra no monso mode ba na mode ba besom ewo afidi kasie yiso ena wiei oba mi Facebook ne nso so a mehu odogu oye live ewo UK osi akra Krobea ewie ma join no Christabel Becky ewa hensan Magic Mirror osina na Krobea ena wiei ye show free ha Maxi Amoa ono nso wa Asante bekwai osina na ya Krobea Asante ena wiei ye nso ye wa ha Mickey Deroy osi akra Krobea ye dase any education program wa da ne da won so de ba na de ba besom na na ba free fa innocent o se akra Krobea me ne master alasa awudu idrusu ye nyina ye wa asuo fi asa aman news ate ha ena wie ye nso ye hwew akra pankro no fo Jeff Kofi Amankwa minsumini me ne ma bedwafo aboadwa ya giadem na ye hwemo ogoro mensa manso asuo nwunufo na Krobea ya join the show no live okay ena wie adofo yewo enkomudi na ene
asɛm a ɛda manim ɛwɔ bɛma yi soɔ ɛyɛ akwadaa ketewa bi a akwadaa na no asɛm ne sɛ boy bi kɔkye ne bɔɔ ne doggy ɛwɔ adwaeɛ sɛbe adwaeɛ ɛna ɔkɔkuntunu no saa nkuntunu hɔ no saa deɛ ne nso ɛnyem ntam o kuntunu hɔ gye no ɛkɔ straight enti ɛkɔ straight ɛna ɛkɔnyem gɛɛ no ɛkɔnyem gɛɛ no ne ho ba asɛm ɛna asɛm no ɛba bɛduru yɛnim ha enti Priscilla o Germany ɔsɛ Accra Krobea bi wo interest wɔ saa case wei mu ɛna wie me nso maba ha me hwɛw Asari Bronya Edward ɔsɛ onuapa me wɔ sɛ homgyebrɛ sɛ hwifo mpo kyerɛ na apronte sɛ Asari Bronya apronte sɛ homgyebrɛfo ɛna wie me kyeakyea mo ɔba de akyea me Accra okay abaye ai mekai nani okay no mekai nani okay abema akoko yi ai mekai ni say de watwa ni ti no watwa na de wa ama ne rasta so ai say de em say rasta no mishia boy bi ho me for trotro efri anroga jansen na me kwa akusi kwa mo ejoso kwa so mate di no enam ka kire ne say krache utri nwi we ye gu utri so yi eye style endi aba me condemn die nipa obeye wo ho eye de wo pe e na wo ye wo ho na emum de me mahu ana nya de mahu mpo de aka me e wo me hunhum mu me hu hwe mesra mu de aka me wo me hunhum mu mi ankasa mi mu unse nipa yetumi ka se bibi aka me se menye bibi ene se utri nwi we na egu utri nwi so no utri so no twa na me ka sa asem ni che oh boss we dey WhatsApp we dey say lie wa oni tua boys move no odimate o no odimate okay so the next time I met the boy he was with the same haircut no olodu afri adweso me kwa aponchi achi yeni aye maami aponchi achi nkodi fufuo ni aponchenam ewo ho enam se hu nam frɛ ni gina nche nam se krache asɛm na na mihia wo ka mu amisi wo kwa mo ameka kyerɛ wo no wanye ɔse o boss se we die no lie na adenti afe na no obebusam yo adenti na wo ka sa asɛm ne di kyerɛ me nam se well ewiase obia wo de ɔde ka ne kra etumi si de yie wo nya okra mu ade nie de ka me no no me yaw de ka me no krachi ni twae okay so yene nam ya baabi se minim no ono nso nimme just wo hu me no recognize me yene nama last time ma foka free tech ko Kenya ase afedie madru mi si fom enam hu se obi aye boss enam twa mani okay me enam se dabi ose mini ni pasumesi a okan se kire me wodwoso kwa so na osan be hia me wodwoso no na am se oh okay ye de nyame ase na ne de watwa ose ai medimate emfie nson ne akire nie me o me license nso na mnya bi ntwi dako wasem na okan ye no e reflecte wo mitrima reflecte ya entim kokotwae otwa ye no wanya obi a watoka e de ama no aka kire ne se otwi no tumi teka onfa se wuhia obi na bibi kanipa no no ka asem de kire wa eya amoani na ho na tie wo de fa ho adwen mienu memfiti prekope ba fa ho adwen mienu ebeboa wa aye obo okay maami Accra me kai no ono na de ne ba ne ba ha ena maami mansa no wahu omo ba no ai oye kokko akwara akokko they say o hwa wa bese hwan o de ehwe nanim akwara no they say de asu anyini ye kan ya akro nso akohwe ne nana ba akone akohwe be ma ne maami anim akwara no akohwe ne nana ne papa maami anim say de aha say de be mai ene ye ne ba
enti wo kae no akɔhwɛ ne papa ma me ani okay enti kyerɛ sɛ ɔsɛ hwan ansa ne ɛbɛhu sɛ ɛyɛ wɔ anasi adeɛ yɛnya hu hwee ne deɛ ɛyɛ ne ba nyɛ saa na apɛ sɛ meka saa na ayo sɛ ɔba a ɔnyim n'anim ne kunu ɛne wakɔ akɔhwɛ ne nana anim bɛrima ne maame anim ɛdeɛ na ade kae saa asɛm wei mepam kyɛw mommra ahoma ne so ɛnɛ monhwɛ me nsɛm those of you on Facebook sɛ wohwɛ me nsɛm a maame mfa me nsa nto scan ne so na the greaterization into obi anko scan fast wohwɛ me nsɛm a mekura brown envelope a ekita me no yɛde confidential ataria no ɛna brown envelope n'akyi yɛatwerɛ gyata badin kyerɛ sɛ yɛn yɛdi anim kɔ yɛdi ani a yɛne a ne yɛdi yɛ enti mo afanu no ɛnkosi mo so ɛbaa bɛsi yɛ so na yɛn nso yɛtumi ama yɛtiefoɔ nyinaa enti gyata badin gu hɔ Otek FM ɛna ne number ɛnso gu hɔ baabi a DNA ni firi ɛne DNA serial number ɛno nso egu so ɛna scan baabi a adeɛ no firi na wɔn postu yɛ firi yɛ ɛba beduru Ghana ha ɛno nso egu so enti ɛnɛ DNA ne ho adwuma ɛne yɛbɛyɛ ɛde asɛm ne ba yɛ ni mo ba adeɛ yo atiefo sɛ mo bɛka ya wa wantie nso so ɛnɛ na wuti a sei na asɛm no tie yɛwɔ ha no mo ɛna maame bi ani ho hantwo ɔbaayɛ maame ne baayɛ a wɔse ɛyɛ biribi n'ani abere sɛ korɔdɔma dan bɛrima bi adi na wu adai wɔn bɛ yɛ mu ahyeɛ yi wɔse ne baba ɛna obi akwanyem no nansa na wɔbɛnyem no saa krakye a wɔka na asɛm no na akwadaa ne nya abɛmfie dumienu ɛna abranteɛ ne kɔkye ne ba no ɛna panyan na ɔbɔ akwadaa ketewa no wawe no ɛna nkɔyɛ na adwe sɛ nka wɔkye no atom ɛna amanfoɔ sɛ yɛte mantɛm nti gyae afei ɛno nkɔda nkyɛn afei de akwadaa no wanyini kakra wanyini ɛbɛmfie du nso wapeke sɛ deɛ kyɛ ɛnofoɔ no fɛs na wɔwe deɛ na nofoɔ ntuatua hɔ adeɛ na peke sɛ deɛ nofoɔ abɛtuatua hɔ ama te sɛ deɛ ayɛ yi a krakye asɛ kan simple akwadaa na peke ayo wapeke wasa akwa wi no anyem no wanyem no a wɔmde kɔto na anim a wɔsɛ yɛnya wɔ no a ɔnhwɛ no ɛbɛpem nnɛ akwadaa no yɛawo na mene nya bɛɛ busumi nsia krakye wansi di koraa ɛma mu da nti wɔhwɛ yi a akwadaa yi di na fam efiri ne ba no nkwada abrɛ mu ɔkɔkye no da moto bi mo bɔ no na wasa abɛnyem no ne mpa ne brɛm na ɛbɛpem saa abrɛ yi ɔnyɛ no ɔde ne bae yɛbusa akwadaa ne sɛ awura na wɔne bɛrima na wo na ɔsean ampa wone na wo krakye ne sɛ mewɔ biribi edi adanseɛ sɛ ɛnyɛ me na wo ne menyem ɛdi adanseɛ wɔsehwɛ sɛ voice bi muntie no abo voice na kyerɛ yɛn ɛne ɛmu nso muntie ayo ɛne ɛbɔ kyerɛ wɔ hello yeah Patrick ndwa me so wote Patrick ne nyɛ saa boy we yo ɛyɛ bɛrima foforɔ a abaaya no ɛne ne kasa me ho nyɛ alright asama ba alright Patrick yeah asama ba alright Patrick minimum alright tama me ka se taduro ma me ne so wanto obesi den hu me sesan Incident na mi hu ye. Ya some last month my man samba. This month in so in May. 3 months. Me how Patrick. Onza me so me ko school me pesa me wo. Davena me pesa wo ba ha sei. Nti won't member. O the Saturday crown pa. Me mami ehu wache me ende. Na obeka.
Mrs. Tansuam. Esidena obi ni ma de hu. Mrs. Wende. Also dai. Mr. 3 months. Boy be fun. Why? Also dai. Omu busami. Me se me dey frame me papa. Me se me dey frame me papa. OTEC 102.9 FM. Me dey frame me papa. What do you friend? What do you friend? Hello. Yeah. What's so fun? What do you friend? Me papa. Sorry. Me say me ka so busa se phone e de na me nyai. Yo mo busa woni papa. Mo busa. Me mama ebusa. Na yele. Me so ma ka kire no me ntimi entwa ntoro. Patrick. Yeah. Mr. Blanem pe bibi fanyo. Ah? Nti si ebe ni dey. Ah? Yo be kan o. It's not Mr. Blahano. I don't think what's now. Hello. Yeah. Huh? They make no some so see me go school see Monday aso. Hello. Yeah. Me say to see me go school no Monday aso me be go school. Into to see ade na fanya ade no. Into be send this scanner. Me pesa me say ade no. Ah? Me nim na bu. Me musa san. Yo. Hello. Me pie ne nam. Me pesa me bla beti on ti sa se me be ye kese. Oti. Enda me ma me ka twe mo se me bra se me nim na me nyima. Efi ono me fantana ho. Ena akura no so me ni mienu e be flifie o e be wu. Me srawa me pa ocho. Obi foforo bi anka ho sesen. Obi foforo bi anka ho sesen. Also then. Offer match. And it's not phone run. So make a tour Mrs. Tabao then a phone a buffalo. Hello. Me mabai. Now some men are welcome me mabai. Mrs. Tony how? Why not cutting? Also day. Dabi. Also yeah day. Ufi wache. Nesa de no so wache. Huh? Unkwa me mantem ha me mimpo bia wa ha. Me se mantem ha mimpo bia wa ha. Ewom. Ewom sasen. Patrick Pasam Kakan ah. Ndi se be ade ne dan me de. Nyam peche na mafro. O sa de wenti na me.
Me so nyam picture na ma fro so say. I'm here. Nti da be na opese oba. I'm here mo. Oh, ayo den. Unim den sana me from kancho. Unim. Ebia na me fro wa wan san fa biom. Nti na me dwen nyama bebre wo mi tirim. Patrick say me fro no wan fa won. Asem Beba Dabi. Den, ubusam sa den. Right. Okay, so ninu no oba de ka ho asem se krache no de ani we na mutie ye no nye de maame mansa afia mansa ya ba ya yi maame no ne ba ha o de odne ba ha ne ye frɛ ne set owura ye frɛ set de set kujo oba de afetu aso me de ni be hye mu ma o ndi so wo muso watie bi enti sa ni we nye set kujo ne we ye be ma fofra abaya ne kofre no ba se de onu si nyinsa ne ye set kujo ndi set kujo ba ya no no de sa danse we ba se enye mmia na me wa danse nti adanse ni na obokire ye no awuraba ne si dabi eno de wa na me ne onyem krache ne se wo me hu wo eye no kure se bire bi atwa mu nkwala abrem me wew ende maka no kure e wo monim na emu me firi ho no me nya ne hwi biu awura ne se enye no kure de ntira eye me se eye no kure se wo na ne nyem ne se oba ye fie na me yare kura wo ene wo so oba gini fon endi oba yare no soma me nua nketo a na wo fie se te kan kure ena ejale ana wodo ana dabi ejaye ana Krobea busa se na ejaye de ketense ho bibie ni ho eye den no no da akoda ne se awura no se sie o mfie dunum wo se o ma me kuntun ho ana wode dwe me set se me enya no koreda wo se tu kanukuro set kanukuro o ka se mani afedie na adru ni eden ya beka set se eye no kura se birebi atwam ne nkwala abremu de wo hwe no ba nyinsen we pa de onyini se eye wo no a okay dide kosi ya ne se ya wo se nya wo wo ba odin ni de adu ni se yenkoye de ani na de ani ne ba na ka se ya wa na wa hwe no enya wo anso de a ene na ya to aso afiri ho diakura we na me de kai no okay me da se eni nkyiremu a ode ama owura set kujo oda so gina so se akwada no a abaye ewura bodi matie fo ntonka Doris die Doris AJ akwada na Doris AJ awo no oda so gina so se enyaoba still what dreams is I he said kujo also young nani we are dni dagatini what dreams is I still what that so gina so say what dreams is I ucha uti nyina still what dreams is I die nti na ma what dreams is I ben na ka kire me die nti na what dreams is I me ne nya hwe me ngindi say me ha die nti na wunyini say ye wa say wa we ne da bacho nda ache bacho na nanu adwaye de na okokuntru ne kone enye no kre wo ye de na onsa kan sa Patrick ne Doris nkomodie we wo ye de na onya kasagu afidie ne mu obi na de bebre me sinti kwan ben so nti nam se wo ye den na menam kwan so no ye ibla bi te no se wona ye se woni akura we ya ye se no ana me se ono si membla membla fi na me biti ase nti me ko no si minti asema akwana ya obeji no fun o se enye first time obeji no fun ni o taaje no fun panjo no si nti oje bra akro ne fun na bra ne se na ende dia me bo record me record no ayede ne ma tie nsema akwane ka ana so akwane beji fun no record no de ma no ye ko nti o so no kuro ku fi nti akwane wie no de bre no ana si ni si na akwane bai
me de phone man see same no kan nti minti ana me see ha okay me dance ana me see me de me phone ana me man twema me to train recording no free nipa okoje ne phone ne ye call e ho na akotwe free enu nti na ama unyina so se akora ne nya obanana acho me am jiri se me ne nya hwi nya me a yete ade yi so na se ye oba obesom sei me hwe me ba obehwe oba se me ba dia me je ma ade sa die ne ya ekuta mi sa uko bi bacho am ko bi mukoduru ho ndie ne ye wa kan process na ansan matia no bacho ye de eyi a ese yi wasum tentin e hye manum ina sa de bi nso sha akra no so anum ana mo de hye adem siliano siliano o de die ne koi ga ID card o de ID card e kokko kire se eye wo set kudwa bacho enti wugitum se eye wo sample ene ye kofa ye de yes ade ne bacho very good abaya se wo so akobo oti twist wase sanwa dwen sa akwada na nya set kudwodia na se enkomo wei eye Patrick dia wase sanwa dwen anase tede oda so gina so se ye set kudwodia eye set kudwodia die nti na won so gina so se ye set kudwodia kana mintie if you say oneme ene de twato ewe hen edwaye chire bibi a chire se woni wo de twato wo edwaye no onkai na me beti ade na no ode ne phone ma menua nketoa no no omudi hwe toys ana ono no frɛ no pese owura ye dem na me pese obewura ho no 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 efa echire onum so de okohwehwe dan nim nam se ma ne nkoho na obi dan a onye nwie die nhwehwem na okowula toilet mafo na ofrɛ me se me mbra me hwa ade me koye na oye me san ukowura toilet mbaafo ho no ka so pese one meda sa tam no o ka so pese one oda no nso ye dey me ampene so me ka chense me yale nti na ne kura ma ankosu na wonya hwe se sa tam na wonyem entikra chi be gugu obi die so ba cho debi na wonyem na menyem wonya hwe se yare no na ye nyinsan yare ba cha debi am atiefo akwada no na no efe papa men twinkom men fa men to so me ma no nye fe wa no fe akura na wa no fe men so me de fe dabi obo challenge we de men fa me nko na me nko obo me sro challenge we de men fa me for mo me no to so me se men fa me nko challenge we en fa me nko challenge we me ma no ye tie for mo hwe mo en ka wa no yi no ni e ko challenge ya no ni pie ade ye ko challenge won so akura sete wo de ni ye sete wa no ni se di ye twa picture ewura sete wo de ni ye ahwefo mo hwe na mumu a wo mo mienu ho na Krobea no ofe we susu de no efe enti mo me ankasa mi chusu ge ne de no me so mi chusu no de me ankasa na me ye to aba no mato ama ge no me so me chusu ama o de no so ono de se mo odro ni nti ana me dia mato ama ge no ge na no ofe ahwefo ne beba okay o mehwe no ma ahwe wa no ni ye no ma hwe ewura no so de no said ye na wo fia ebe eno na wo pa aka na ba me tibinka akono se wo be fie ba ge ne de na efe afi ne mate wo de na se akono se wo be fie enya me be fie tell you there be o se wo ya wo fe me se ano a efe enti wo de ma ko challenge se me hwe de atie for the beba okay enti that's it ena ode ofre wo se bradwaye ho ena ye dey ana ne me da wo so ka ye no se wo wampene me wampene enti wampene na ye dey no one oyile me e wa dwaye ho na ketese ho me pa cho de e ye dwaye a ye dwarem ye nwa omundwale mu dade ye nwie omunwie ye ngu mu kura enti wo ye mfuturum o makaste efom ho blocks gugu ho enti ene ye dey no otumi efao one me ode me hye nse o ma etokuro bi se ha se tokuro bi se wan kona kono one me yesa wo ye ne sei wan kona ode me kuntu ono no gina akire sei na o ma me gina nanim na de a wo se wo mpene ye dey no otumi de kuntu no ho wa yele ma ya sese o yire wa ya se no ode me matale na chi
enti wode wo to tare ne be ma na no ene okuntunu wo share sa akọ na mu ho na de na wo share pant na wo share under na me shenika na be de na ye da skinny nika ni enti wo ye ne be wo ye skinny nika ne ro ye wopene ade ana wo mpene ye de na otumi ro skinny nika ba form na je se na ye wa akora na wo yada no kire se wopene yo wa mpene na me mpe na wo mpe na wo mpe okay enti wone wo yes ade ni wie ye ndie na wo ka kire no na nka hwe an kire na uja no ma ne koi wa ma o ma me nso amane nenie sa ni we yi a me boy ye ugitum se ye one ye one ona ne Patrick ne koye sa enkomodie wi mukodi ye okoji obi phone na adidi sa ankomo no ugitum se ye one ugitum okay die enti na ni onim se scratch we ye said kudwoi na anyem ode a wo ko ne Patrick we nsu kodi sa ankomo we die enti Patrick we ni ka chem so obema miska na matwen ska ne mma nti mimi se menyem na mpese me frɛ na mpɛ kwan bi so ameka chen se mpiska na me so me ko kansan enti nyese nyinsan ne ye Patrick ne dia ye said kudwodia na emom na wo pesika dia free Patrick ne ho e dia akoye dai amidi akoyi nyinsan na wo pe obi akoyi agu a wonim se said kudwodia ade na ne wo mfa nkota Chris said kudwo no nkoyi nyinsan ni ngu na emom Patrick na odi ko takre ne so nkoyi nyinsan ni ngu adentia dia wunim se nyinsan na ye ne dia ye me na Krobea wa mfa me takre me se na Krobea nyinsan na one manyem no besi koyi gu mame na de ko takri jataba se onu mom ne nkoyi nyinsan ni ngu wa bra wo nso nim se nye jataba dia adenti na ne o yesa adentia David sikana no ka so de be ma minti na ma me koye Matiase but o se enye ono a de wunim se ye ono ane wo ho ye set kudo ade no anko set kudo ho se besi na koyi nyinsan gu mame na me mpe ade no adentia ya man ko kanchire okay aye hu atwuma mansa wodi agina hokora na kasa obo chimhwe atwuma mansa agina haya na kakora ni nti why na gina ho akasa atwuma mansa obei ka kire wo se oni set kujo ene nyem no ugidiye mpacha o me de nyamianum no kure ni ma anyi ani atwans mini aba bi tonse me na fro no hema me friend se na akola ye den eka na maame na ebi esipen ebi si ye na akola ne papa ho ene ne papa nua ene ne kora ena mhwe ho jama ne kai na ka maame ne ko ade a kama anya den kama anya amana because na num kasa bi obeka kire me anya me de okay ba papa nua na ene ne papa no asem mo mbeka ye no ena mhwe ho eye den ejama ne kai enti no ono a na ne ba na nya den enko kasa ena okofa pani bi wo village e ba ye to ne akra na kasa na mi bo be da wakofa mkube e koton enti na me sukube kura nenamu a enti endura numra no ena oba so wo ne me wonkomo ena me se aden ena o se wo de wakoma na ye ka asem a na eturu se yi no fine na ka say minua wo hema no okay enti we die me sraw eno man say ma koma ne mra fom na se bia nya aba ye nyina ye ntena somdwe na me si yo mate tie no papa no ni pakro no okofa no no oni ni nyina na ba me fie awunani my penim wo ya awunani wo village ena papa no ye se ne wa ko meso de a tenase na mtenase no ase akwala no yabusa no no ase set ena ye ne sa okay na sa Patrick bi ne de enye wo no a okay ena nse Patrick no so simu sai ti hono na me babusa akwala no se na sa Patrick no so ye den esimu sai ena okofa we mu nyina abetum se set no kura so ahia no e we billa bi ho asamu afie ni abula ni abusa nse me hwe on life wi di asa wonyimu mo we no anka hwe amfa ankere no etime de ho no de menua no kae no minya abotre no ye se na me so me ye se na ye nyina ye nkoi no o se da bi
wona aye maame eti fresh start ne ejina nkyɛn baabi yes set ne maame ekasa wona na kasa kukuwa mu wie a na afe wa ba ne akɔpɛ mpanimfoɔ bi aka ho ne nyina ayɛ de ɛne omu nyina atena se ne ehunu kwa ɛbɛfa so na we di ano ɔde timi nua na ka asa no ɔno so sata ne fie wure tuniti ne na so ayɛ hyepa eti asa asɛm no na adwene wɔ so ɛdan no wonya baabi mfa ne man tuniti ne na so ayɛ de ayɛ hye te o mu anu ababusa wakɔ hɔ na msimi de ɔka yɛ na ma antena so amade ankyɛ o unia ba de me de wa wadi tua wa nkɔfrɛ ni gyina nkyɛn sɛ me nua bra yɛ nua ba ko pɛ sɛ na abaw ɛno wasi adan ɛna msia dɔre sese dɔre senyam no anu set na nyam me kura de ma nipa na he da busa no abadwafo no so bae no wa ma obi di wo fia me bebrebe yegu yi wa ma obi na atwema man sɛ ikusewo ɛyɛ dɛn na wo nso kɔtre Patrick ne nso din wɔ hɔ no papa sɛ agya won me nua no kɔ busa no na ɔkɔfa we ni nyina na ɔkɔfa ni nyina ka kyerɛ nipa no meba wo die asɛm na aka kyerɛ wo ma me nua hema no ɛfa Patrick ho me ka chen say Patrick no dem na mpeska e wo no honum ti na me friend wo wan kan kyerɛ say Patrick awe oda me ka kyerɛ no wawe oda Patrick wawe one madada one de twempna but owewo na yɛdɛ na ane na twempna but owewo ta ono obeye na adwuma akọ ena yɛdɛ na ɔka ono nso ka kyem to obema miskanti ska na mepe ɔka so obema odi eska osis ska na ɔka so obema ɔka so obema usen wan ka ska klo de awa unso ono nso wosisi fia ni bi ti odefo ade ya wode kyekye obi so obema uskanti obi so obema uskanti na ode akɔkye no enti ono ne woda ye no ma wo sei eno wan fa ma no so me friend na me nje no enti wanya hwe wɔwe wo kwa wɔwe wo kwa kanyame so no kuro Patrick we wo kwa wani ni wansi di kurada no ono ɔkɔwe wo wei onu baby oya adwuma na ho na ofre obi dan mu baby oye ni POP no ono nso for so one for so kunturu hojina bia na no de oye dey ndi o de meto na say no ho na empansi ho bibia ni ho ntia de baby oya ono ne dan na o de me ko eye de enso form bi na o da so no student mattress hwia ketekete no say de wan fili na say eye chen de na adwaye ho no a obutu ho no student mattress na yes eye chen de o so ne say ko nanimu no enti wo Doris ugina so say nyinsa na nya Patrick dia na emom eye set dia set unso ugina so say nyinsa no enya wo dia na akwada we de be hyew fadie ne no pa ehuhu ma me hwema me fadie ne no fa rounds na mi odi hye we nsema na mabusa na sem som wa som uso mu no yate ano mon fanto ne soma me shom uso mu no yate ano yente ano okay farmer Doris dia wa som no yate ano yente ano ntu wu say yentem pai bibia ya janiu okay farmer ne maame nso nhwe atwema mansa ebra wenvre pono uhwe mu no yate ano plaster boano fa ko kire be ma ne nso maame fa kire be ma ne maame na busa ni din no na me mo atani dabi ya sa asam no na kai what's frisia awa chewura bonye wa chewura no ati awa chewura ba mambronia yo what the kire no nso sesai yente ano say awache ewura ba eni kube ewura ba mama yempe independent candidate David okofrey e must change na how okofrey fa e must change na how e must ko e must change na how okofrey hwan na de na abewura bi David afi we isi official ya de amai must change fa kire fa mai must change e must wan kasa kan de ehunu wo Brian Vrepo ne ho
I'm for contest but me mpre waka na mentie ka Pacho ya Italiano. Okay. It is say confidentially good so. Okay. DNA. Very good. Teachers will be antiano. Okay. Meda say. But say ya me no ka say. Sa wo koye DNA number odemma ye di nkan ba hunu nti me amete hey. Minim resource ne dada. Me amete hey die. Minim dada. Obana na be ma no a. Mama mene Dr. Hepa Plus en Kasamra. And I'm saying mama mene Dr. Hepa Plus en Kasamra. Ono ana me beti DNA nano. But after this short interview, mene Ebenage Herbal CEO Dr. Ebenezer Jemai Hepa Plus Pavi Plasmos ejetriato. Doc ansana memwa kasano. Dinkai chre miaya ombenya ninsuo ne nkwape. Yensani nyina bi eno ya warefo e wo yare e na meka topa ye ndi ono abeka na ade ho asem nti wei na me maka good enti doctor kire me answer nana nyankopon adom bebe ye to aduro bia okoso pe Hepa Plus miensen ya ye kan a eye Hepa Plus Pavi Plasmos nana bebe ye to aduro bia benya bi se ka se ebobo a Freddie Mens Colinac have me Vitpat Ozones PFE smart heba bia ye to aduru bia no okwa wo se wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos o pe miensa ni nyina bi se de odifo na ya Krobea e de ato ena me de me kra mu da na hye sa nkomu ya se okwa jinsuo no ena kwankyerɛ ode ma no o se okwa ode jinsuo no na ye obedience dey better than say o sacrifice sure enti insuo na say ne koje sure enti okwa o se wo pe Hepa Plus miensa Pavi ena Plasmos. Okay. Asem no. Afei tuye gidie mu. Nana ene de mesre se ye kwa akwaje Hepa Plus Pavi Plasmos no. Na ye kai die nti ye kwa akwaje se aduro no. Obi wo ho no ma sabio ne yere nyare. Anase ne kunu nyare ana ono ankasa kra no hu ne ho se onyare. Na asema metai ka entsa brewe mu so me koso aka kai etiefo ni ahwefo ni se adenti na wo twense mpanyimfo beka se ABC dintie 1 2 3 ansa sure meanwhile obetuma ma hwaye din na onipadua na ankasa aboa wo it is simple message ni nyina ne se Hepa Plus Pavi ena Plasmos ma onipadua na nya hoden na wakoso adi yare so nkunim. I love quote now quote ya yes adenti na wo tena ho ama mpanyimfo akase ABC dintie 1 2 3 unim dia yamaw yes yeah because nyankopon san so ma yen emfato ho yanje antum eye ya modi yare kra san bre ye se makana mo nti ase dia sometimes no experience no etichi best sure eti covid by bisi ne nya covid adru enso sa bre nyankopon twen ya dwin si so say sa your food is your medicine no no kre eti say president to say track push o say presenter say osofo say doctor o se didi ye ma immune system ni ngina yi se o didi ye enum nsuo ye empo dane ho Gana mpo de nyame adom ye nyuma ni nyina ye exercise yeah obi o adwuma o ma zi usa exercise be na sen de o pamade de o ye tire taxi truck driver nurse adwuma ye o Gana ndi ni nyina asan ye exercise eti ye didi ye ni anum nsuo ye no say yen well be ni gina yi a de bia we are good to go very good nyankopon nam sa message we so woni atie no na onim sa dance na eba no obi wo se na me infections ma won pania so na me hunu hwe me sha ase ma me well be ni gina yi nipadua na nkasa ahile me ho sure na nsuo firi me be mu ba sebe na nsuo gugu me wo mahemfie ho na ahemfie no nsan bi aba begugu ho me the creams ne ointment ne oils aye enso na ho me sha ase no Hepa Plus Pavi ne Plasmos no nipadua na nkasa hile ne ho sure pathologist immunologist doctor bia sebe onim nipadua no kwan ofa so ye adwuma be kire wo se enye nyankopon na wo ya fa anka wonam kra emre be fifi wo skin wow wonam kra anka bibia betumi anyini efise bambo bia ni ho enso nyankopon nyansam nti ode sa barrier no
aba nipadua ni mu a se odidi yie na unya hepa plus pav ne plasmos bi no nom a nipadua na nkasa eboawo oh kwan bebre so enti o twɛn dai men twɛn man tontom hunahuna men twɛn ma ya we bi nti onkoye 1 2 3 men twɛn ma bi nti enkase abcd at all times see a begia tum na na se engine tum yare ne nam framem the fact see enka say abcd ne nkyerɛ sɛ ani ho sure eni tie na nanu mu nyansam no nana growing up obese dro mu chi aso anom yeah enye se uti yo ya wo enye se obohye wo wasori anopa no benum ansa na obekɔ afuom ana obekɔ school no obenum dudu yeah na enkyerɛ se ye yare o but no munim se dia wo ye nipa obedidi obeye exposed to how sure na we nyina awie na bia bosome bi achi na wotwe be nsia ekɔ ne wotwe bi achi no ni asan fro so sa ya che ye be sawo yeah it is abre no se obi be ko hospital na edisa okɔ no awu awie na to de den pa yes enti ye tetefo no ye nta nkwa yaresabia ye de atete ye free tete adan ye dwane free sa ade that's it iti amasabe won kwa na nkasa se yetumi nyini ewa hoodin mu tie we yo esuno nyini ena esuno se wu nyini wa hoodin mu yeah ubetumi anya 70 years na udi 20 pen wa hoodin mu oh ubetumi anya 80 years na onya 30 no wa anya hoodin bi o oh eti denti na yenya na nkasa yetumi nyini ewa hoodin mu no ene Japan fo nyini wa hodim sen yen because de bia no fra bibiti de yen fra na habanduro no fra ni tea enti all smoke kra no owi obe kakra no magusu ma na ohoro niema o no mani nipadua no well being na gina yi mesre wa wo tie ana wa wo hwe ene de men twen me nkase abcd na abanti won say World Health Organization through Ministry of Health na Ghana Health Service ebe kan fa na ho wo so me hwa wo nim papa wa anye bible so de onim papa wa anye no eye bone kase me ma me a wo tie me hepa plus ne bo anya den 20 cedis baako pavi 20 cedis plasmos 20 ne me ansa nyina ye 60 Vetpat was so crema pon when ye ben hone de ya no mo atodi asko man pon statue run about ne so hwa ne mi ensa nyina o de man say 50 what so tay enti ko pebinom enya wo nko an especially o mano o ba wo SHS Mr. Mani binumo to pa no ho to bi manenom enu ye odifo nkwanta bi sa choice ayo say no de say obia on choice oba de so no de nsuo no na say to pa na no ye din ma no do ba so odifo nkwanta bi sa so say to pa ye no eno so no so pe yes e media bi penim ye do nyina yeah bo media oba wo SHS pe bi manenom ono kwa de so ndru 18 a o mene ba kon for the whole day okay because yare ne ba enyi ye mani mfiri mu o bo ne ho ka we SS auto provisions mano no hepa plus pavine plus was money be sure or you exposed to how be brain me the numbers way mount fato 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and a 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manone opese adi no bi brew okay me number is 0542 807 907 0542 807 907 mesre se obia be kwa kope enuo miensen bia nom sure edura me menom no minim professor se wo university a omfani agro minim a doctor for mpanyifo okrum ha hepa plus pavine plasmos a nurse for a driver for mesre wa wuti men kanse bia ye bu esremu ni aka ma ho nya diansa na ya for so ma ho ayedin o se a eye pa wo de me mfa mani pa no ye hwe doc
ɔmo yɛ mese de ma nipa no tena ase ɔse nana na menim sɛ aduro no tumi yɛ magical things saa o menum bi nso na mehu sɛ yɛ saa ɔso ohu sɛ mfifire bi free passenger ya sɛbe yade akɔkye ne mpofiri mu no ɔte hɔ saa afei deɛ sima bɛnum akyi ɔse ɛyɛ mɛtumi atena kaa ne ma me akɔ yes ɔfrɛ me ɔse ye adepa bɛn yɛn na sɛ yɛ a yɛhunu na woyɛ nurse a mesrɛ wo wo nuanom num bi nya hoɔden because nurse no ɔmo very exposed na no mekɔkɔmfa no kye ɛhɔ no mepieyɛ no ɛna mehu sɛ ɔmo yɛ very exposed very ɛsɛ sɛ wɔn mo ma wɔn well-being ho ɛgyina yi adriverfoɔ so yɛ exposed nana obiara nso mfo bi yɛbɔ wa ohun ka yɛ sneezy ɔmo nso bro ɛnyɛ one sneezing ko sɛ bi wodidi afa obi kura tumi spete na kaa ne kɔ na yɛ sɛ aba fam ɛnokore wo adriverfoɔ brɛ Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos mesrɛ bovra baabi ɛtɔn aduro wokɔ a wo sɛ wo nso wopɛ bi anom ebi a woyɛ ɔba wo menses for some month nneɛma woyɛ ɔbɛɛma ɔmɛɛma asɛm no nkɔ yie weekend ne yɛsi mu awie bɔmmɔden sɛ wobɛkɔ akɔpɛ bi anom ɛfiri tiri so bɛsi wo naa so ahoɔden mmra sɛ bɛyɛ a yɛawerɛ matwi mfa wo so o yɛde yɛ message ne nyinaa no no o na mmom yɛka wei nyinaa akyi no mɛhu mɛtɔw so sure koso amu aninye de ya yo be ma weekend e bia be bibi kakra kwadu wo ho afa bi tutu akiri very good yes wo yo ba e bia won so pese wo kire se nyankopon na bo fa tadwe kakra tutu akiri very good amasi se efi ayede enije aba enije asase eba oba no wo school no me mo adwen koyo so yetumi de kwadu tu akiri nti eba no onka ho eye well being no asem ne ye ka sure the year can in an answer Maubano Hunyading. It's SHS 4 nom, University 4 nom, even JHS. Almost exposed. Ma o maninya huading, a bet to me and is dining table so said the way to see hey. Media no sanesie. Yes. And to me sorry, yeah, hon many didn't carry where the camp Bobiansa. Yes. 7 young Muslim be frame. Time no crowd Ramadan fasting time ni mu. Ose wallahi nana media ni chingoro na mdi 2 Hey. Yeah, wallahi de ka wo. Hey. Wow. I'm for formless no. Wow. Yeah, formula wo hopa, formula wo. Enti weekend mu ani nye kakra ye bre from Sunday ayedwuma sa coffee at no nem kakra. Sure. Unya haban bi a ribi. Sure. Natural. Yeah. Hepa Plus Pavi ena Plasmos oye fumu samfro obi wo honma ne nsae ne titiriti obi tu ase twetwe no Hepa Plus no pa no odi enom se ema well being ni mom enya dwuma ma obi wo honma bribia ne BP wo soro oda BP no so enso enkofom nya Hepa Plus Pavi ne Plasmos ne nom we no ebe ma wo ni padua ne mom aye dwuma dia ma very good enti ne se general well being good obi wo ha ye funu na ye kese obi wo asrade tambi agi ni padua na boso mesrew kopendro ni binom we yankopa binto yakopa binom ne bo anya den 60 cities obenya miensa ni nyina drugstore biamu ya sanso mana ye dese se untumi numu nsuo na se de betina ha ma no nom to pa we yi ne de miensa ni nyina bia mo wade eno no simple menti bi ase mi hiawa ne wadi nkomo fa number de ma me na me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manone mesra wo su hia pomden 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi Plasmos sure enti awiei ye beda wase doctor
ene onso one pa wabeka na odi akire yadofo Hepa Plus Pavi Plasmos enuro miensa na enuro wei sene egini din ewo Ghana ha no enya bibia ntie o eye adwuma pa ene adwuma den a enuro ni bontia say ye ka say be bia ye ton no bia say ye pharmacy over the counter chemical shop herbal shop wo de wunya koho na wo bo Hepa Plus Pavi Plasmos ni dia ebeboa o say wo ye be ma na wo no mo wie a me tu fo senka ya afa kwadu dibitu akire o ye oba wano no mo awie no eya pe watadwebe na fa tu akire emema sabe mo wo hawo mo dwonso semmo eya apikubensio numguso na eduro no ebeboa se wuni atenka watenka beba o se de mema de aye minti oboa watenka na ayira ko pebi nom nye de bema de ayo se de mema sabe ye pebi aya eduro ahomache aye ho yeyen no na minim da se ma zo the same problem ono nso to de bi e kano ati ase yi ne de minya bibi ankam de befam baabi wo de ne ma madam I tell you say watenka teko kope Hepa Plus Pavi Plasmos libi da bia wukuru na acheso aba ho no abeka se ene de mpesem no kokwan so ma dodo sai na mo amatumi approach mema no yenso ye hia mo approach ye ni aye ni je so be frɛ memre wani bi na ma bre wa frɛ na Krobea ene de me hia na ho wutimo ye ukono e ka ho nkono apo afrɛ adwum mo de da bi a kyerɛ ye ne frɛ babe I miss you mo mie nyai sa de no na ma no mo nso mo mpebi no nom na mo no nom aduro na ebeboa mo se me beti DNA na no me ba sesia apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso mi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Eze metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Dr. Time daso. Minya wudeni. We ye kikim. Abna na wo ya yero fa here. Medimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Medimo for Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sanse a wopɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa medimafo herbal clinic Dr. Time da so ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ no kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 medimafo herbal clinic udimafo no hɔ a obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sɔfo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ wo daakye ho ban me mami ma hyehyɛ me paa o na me papa nso ɛ uso no ma ɔde wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic asɛ ɔmo nyinaa yare am yɛ ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔ fie wɔnyɛ Faith Homeopathic Clinic a anka abɛyɛ nsi yie paa me ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sɛ ɔmo yare no ke asɛ magic saa Faith Homeopathic Clinic ɔma bɛn papa abɛfo mfidi efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho aduru a yɛmfa nsa wo yare fast koraa ɔwɔda na aduro nkitikiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri nipaduane mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofo yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasungu so a. Ena wiei utie ena wiakro ya nso ohweye. Ebre no awiedu. Ene maame dankwa mi ankasa me de hye krapa na wo osena na Krobea yehu plester bano ampa plester ne bo ano ne de kire se obi anti ano na Krobea please let them swear on mon sie say we say nyame ba on sie na we nso sie say ye ne ba o dabi DNA ne wa ha ne nko ade ehu hia so Mary Brown ene o se Krobea awia ya mo aheburu ya bo abaso no adwuma pa won so wo bo sebe se no kore no ebetodwa eno ne die hia ye mba win atibila ene o se ya Krobea Asante na awia mo ha nana yenso ye wa ha big time o se I'm so proud of you nana Krobea nyankopon ka mo ho ate na ommoa mo ene mo adwuma pa mo nso mo yo
bema say ye tia no wo gidie mu no sa akwada ne ye oba ana enye oba ubesom sen mehwe me ba senya oba nso omo amase isi a ho ye oden how do you feel oboa ohonya ohwe adage wonwe ne da na ahonya ohwe abaya say ye tia no na say ye krachi ba ubesom sen senya ne be yemfa ya de enko okay oba de achi ame they say there ade ni nie pam chomo fa mento so na me betia no they say plaster na ba no ma commentary abusuafo sabre krata no ekuta ye Krobea omo e de ahye Envy Brown no mu na omo de omo plaster bi se de ma America na atare ano dendendin endi Krobea aguso a wote na nkura wontime nte plaster no mpo na campese we pipa no akura wa hwe age se usan cause omo de no omo plaster na no ohye enti sabre de Krobea ntime wasan wa bieso ise de wayi krata no ekuta no krata no ya hodo sei miensa say ye de ba ko boy ne de ba ko ye ne de ba ko ebia nso ye me 2 in 1 ne miensa na sabre Krobea atia no a wode apempem hono no a wo hwe mu no wasere wanwenwe kakra na minim se oba no na wo sere no se be ma no na wo sere no and ye just wono nko anim yentira Yehowa ne eboafo ya da so tia atwere akra Blueprint DNA organization ene ekoye sa DNA na we emra ema ho kwan legal paternity test certificate eno na eda manimu eye bosomi etoso du baako ne da etoso aduonu nwotwe ewa afie mu ene ekoye sa DNA case reference number ewa ha enu ne hia o okay sampler row name date of birth sanchiche mu ne wa ha enti sampler alleged wine eye da alleged father die yesusu se eye ne banano name your friend said kujo and the date of birth and so wa ha Bema wo wedding fie say 21 abaya wo wedding fie say 15 years enti say ya no eye 15 versus 21 okay afei says difference Chad on na atiem no wati ni din so ka Chad na no Chad na no atiem no wati enti Chad say Chad ngwa dem so woni din ana wo ye din ma enti a friend maame ya no ana she wo no ana de akwada yi ena afia ye wo ni mu ne bosom ye wo no okro no kra de onya afe sisi ye onya bosom nsia ena oguso a ekosi ena ye ne ho DNA isolations was carried out separately for all samples. Genetics characteristics were determined by the wo ho eno wo ho eno de hu hia me afei ma me hwe DNA system no na yenko criteria set kudo de ene ma me ya de enye easy o akra aye hu enye easy o enye easy obiniyam ewim obo aye hu hwana dia koda yibe konne oba DNA system ni mu a ye wo bibi e fra no D3S1358 hu hia me we nyina hu hia me hu hia o equals to ota eyini ne hia me oh what there akra in all said akra bo mami ansa bo aye hu no mami ansa na hey akwada no ye set dia na se
Juba. Enya said kujuba. Doris. Akudia beshe said kujo. Doris, I don't know, yes, Akwada na nya set ba. Jeshe, wa jeshe. Sawa wi jeshe. Me pa cha DNA no. Mo fa nto so na moma amanfo hu. DNA no. Manin kind the last part of it no. Aha no. Moma amanfo kan ha no. Aha no ne ba ababi ehia pa eni. Baby ehia pa eni. Okay, maame. Okay. Sawa uza akola na nye set ba. Unda unim dada se nyane ba. Na unim. Na unim. Edi sanya set ba ye hwan ba. Patrick ne ba. Patrick ne ba. Oh mami baku. Oh papa baby. Oh mami baku. Oh papa baby. Enti senne enye set kuduba hwan ba. Patrick ne ba. Adenti na afi dia Patrick ba. If so omumi enu ni nipa omo ne me dai. Adenti na ani ahyase no. Wan fa anko she Patrick na de ba be share set. Adenti a. Sisi a ufi be ma trase. Mo pen kwada die dodo. Ene mo ne. U ka se wa wi. Ene mo ne. Atiefo excuse my language. Nkran kete na mo fa. Ene mo ne. Wo da mo na. How do you feel at this time? Who feel it say? Who feel disappointed? Akola ketwa asem say ya be hia o. Meboa 15 years. Na sa asem wo ya be hia o. Enso said da no gina so say ne na tie ne de ye set na anyem wo. Meboa. Set ni pa o twato ne me dai. Ono dai. So ne wo da ne nso na wo yare o. Meboa. Inti na kire say na wo nyem nso dada. Because na wo yare ya na wo nyini say eyenyinsan yare na wo yare no. Na wo nyini sa. Na unim. Okay. At this time, said Kujo, how do you feel? Feel okay. Who feel okay? Dear na man feel okay. Say nya odia. Free na comment wen kwala bi mu ate.
ate hwɛ sese ho nipa bebree hwɛ amanfo ma enye wo ma o enye wo ma but amanfo hwɛ wo amanfo ma I'm telling you because the first day I meet Sir Patrick we ni abaya we conversation no me yam shame that very particular day me yam shame say oh dear let's put everything aside nipa enkono na eben wo mu nyina na mote area any de ono ba be ye na dwuma no be we ba kokoye say what ya say ye po bi afre no e de ewo nyinsan ho a hwan ne nke be frɛ no nya de oben yen but one frɛ de oben wo no ahunani no ono ba be ye ni POP adwuma no ono na wo frɛ no enti wo me kan di si wanim sɛ na wonim sɛ nyinsan no enye set dia na ye Patrick dia but wo hyɛ da na de ba be set man sada wan hyɛ da na ye dey me na me dwen sɛ ɔno ne me da ba ko ne ntina ma ne ba san ɔno da ba ko ba sɛ na wonim sɛ obi nso ne wada ansa no ɔno nso ne wo bɛda boy we won ne twempna you nsa free one na ne twempna na ne twempna on ne twempna mo twempna chɛ mo ne on ne twempna chɛ enti wo pɛnu ntina nka ade nyinsan ne hyɛ na edi entia on ne betumi ahwɛ wo ne maame ton waache anye bia wa enye ska ma wa obi bia oba de achia me DNA system no you know na ye de gu ho no blueprint DNA certified true copy ene da ho no obo come inside akra me da say we ema ba wa nkwada o masisu nyina mfantu o mo hofo se ye de ye tu fo se menkoye memasem ene be ma nkoda kora na ne be ma beda ene ba ko pe wo de wa ya asodin kora wo si wuntie ni a o maame ne o papa be ka no ene be ma ba ko pe ntena ho na ekoba se ya ankoye wadwentanta se eye kofia na se kwabena de asie mu mfantu mo hofo because awray nensamo a okay sabra say ye no kure se krachi ni ko dai kra no onyem ade ba ko a wose ye hye ne so ne se etekisi ni wie aba ne nya koguso na efo mu wie dako no a efiri ode obeye obi ono beda bia wonka ho memfa ne se enne na wato kosua no na be ma no wada be ma no ono daaye no hye ase efo mu wie a ana se yanka ne se kra no mate ase kosua ni wuram na form a esa de bebekye bia eti se ayi eboda ho na nsuo egusuo nsuo be ye boda eboye enya ne hwe enti se mema nwotwe kra no beda firi ho kɔ no a de woni ne hia ada na wato no ɔno na be ye ne dia ka bia de ye no beda se de ya kɔ enti na obi wo ha woni oba ne be ma ehia da krope na omonyim omo na biewu na nso akwada no benyi abewo ama akwada na basasi so efise wa wie na dwuma de aka bia de eyensu a egu boso enti mfa nhya wadwe mu se me ne we yakwada na we na me ne da dodo enya dodo no ni ada no a woto ye na wo ne be ma ni chi aye ne sa ada no de no enti wo ye ba akopɛ no obi no da nwotwe kora nka se wona me na da nwotwe ebinie krachi ka se wa anwe akwada yi sa ada ne de ano oboa abasa ye dikosua be hye ne nsem ni ama na kasa aguso owe no na emom sa time na akwada yi nyem ye wo mu no na akwada ne nyem dada enti na so oyare so onim oyare wo frefre enti ma anko school ni ade no na onyem na no onim na emom we na futu obi ko so akwada na ankasa na onim se eye friends Patrick no a na emom afutu obi ene nkomodie bi ko so eno sa woni set da idea ene set na ben ene ye set ya ebize mema mienu ena ono wono mo ada ebire bia sa de we besi no bonse wadwen ya ontanta me fama kwadwa na ase kwabena enti de obe mo akokoduro obe kan to se ene ye fama aso mezi no eno ano no obi kuru nya sa na ye ebra nkomodie be koso se ene ye fama aso mezi se we na ben wo anya bia wo maame no awo ache wa ha
eduru die din a wokɔ obeti bi ama o ma me store adenti na wonfa nkɔma no na kudwe ba ko ikura ye hu no wo wure ya wone ne kasa afidie suwe esi afi na ye kwa akɔpɛ ba bi a wo hye obi nim ba bi owo obeye ni POP kɔye ene nkwada ba ho ye wo mo de obi beye ne contract obeye na dwuma da ko ɛhɔ nye ni fie ɛyɛ obi dan no ba bi a obehia no obeye na dwuma kɔye na mo akasa na wa frɛw na wa ma ho kwan amane ne wada wansa ma ho ban wa ma na nhwehwe na so wo yade bi mpo a wo yɛndɛ ubehu no ade ne nkwada ma ba 15 years wa wo awie kwa na 15 years no enti wonye me akola na nya 6 months o enti wo hwa wonye be se 14 years mu wo baabi wie ne de krachi adaroma wo wie ne be 11 years wo baabi otia no wona wie no no soro no na wa wia bepem ne eni se di aba be wie ni o enti na nkwada ma ba amaye mo ho se mo ne be ma ba ko ntra no na we na adwi so enya nwanwa tie se wo se krachi ne ka se obemma ni sika enti na one ne daaye sika a wode hye wo bo se obemma o sika no so a wo wie ya wa amfa ma na wokɔ akra ne raho akra ne kra ansa akra ketwa no se wo hu se yes ahonhom na kasa a kyerɛ no honhom na kasa a kyerɛ se honhom ne kasa enti efiri hɔ no ɛna akoa ya hwim wokɔ ya betwena wansi dikura wa amaw hwew kwa ne so mfa so ne sɛ na me chat na to sɛ akwada bi a wo mfie du kopem aduonu be ma bi a obeka sɛ obel odɔ sɛ we wonya 60 years 60 years sex age utumi we wo be sɛw oso maniska no maniska wi ase enye ni nye na da hoi krachi ya de odi nkan ka to na adwe mo hwe no dabla 11 years age no ebe pem ne no hwe de eduru de adi senke waso waka na no tum se me na me do no ma hwe ne pandi abase egura ma me nka ma no tum na me hwe nye no akoye die ne ya ayi abowi ndi sankrofo we no wo mo ba wa kwam from 10 years to 20 years no wo mo ya wudifuo ton so wo no mo beda da bia meka kopim se mbejae okay ana akra ayi mesre ayi ise de ayi omampani a oba John Dramani Mahama say oba health insurance no on fa DNA enka ho so ono na oba no wo say ye fence kidney no sai yade no oba obeye ho adwuma we de emrante nyina so de to na adwen mu say yesere no we de ye wo nko a mente abrante bi a wo ka sakrati we say won pese eye afri aye angompe hwe se mrante ni peje omo sa hwe se mkwala mrante ni peje omo sa on fanye free enka homa ye oma die ne ni free na ma for sha ma for ma so obi a uri say ye free dia o de ko se obi a obehwe emema bro ndi say die ne ni de ewo mu se wa amfa nka obi bi no ho ba we de mrante nyina se ye srefa ka ho na ye ne sa ma ye ne ba sa de a eni enkokora ni eyi na betoma kokora nyina ni eyi betoma be so eyi na odiaba medase owa de abrante de na aso woka kana mintie de aso woka kana mintie de erade asese enyame o de erade asese enyewo enyame aha eno na echi maame no obomidua kasoguha ese me ana manyeme ne ban na enyame dia obomidua eno na echi ni sa aduabon no efa maame ba ku bi hu nti na maame no ebodua ana manfo nso na tutugu maame na asum eso onfa me mla ha na sa angofo ni nyina me da mo hye nyankopon sa nyankopon ne mo be di ni nyonyono ena maame echiri osa kwa amanfo bisan so o mi hu o se maame na nkasa bie na no ka che pa ko bisan zen so no kwa wanu no ho eso de ba hanum se ana nkofo bebre tam maame omo mpem maame asem esane aduane a oye na enwumre esa aye store esa aye wa chi ntino me da maame kwa paase wo ma hu matamfo omo na me ne omo yesi enyina asa na omo matamfo yo so me dana ze so omo hu matamfo enu asema e da hono ewo case we ho ewo case ho adenti na watamfo abam if na manfo me ne omo ni me ne omo yesi na me nim sa omo be ye me sa ade o ma ye odai omo tame sesei na nko mbe so omo yi me firi hono
ɛwɔ deɛ ho na wakɔnye mu obi ba sɛ yɛwɔ anaa sɛ nyɛ wo deɛ mfa no sɛ ɛyɛ bia nkɛ yɛwo kora adeɛ nti na watamfo na wo ne obi wo a no ha megye me ho di sɛ ɛnyɛ me okay atwa mansa ɛnam wo so nti wonim sɛ wo maame yɛ taa na wo so twɔ ho yie ɛnyɛ wo ankɔtea na kɔpɛ baɛ wo twɔ ho yie kwada bɔne a maba wonim sɛ wo maame mu yɛ taa no wɔne mantam wɔ ɛka wɔno nko anka yɛnya ne da ɔho sɛ nka wode ne kɔto amane enti wo na wo sɛ wohwɛ yie kwada bɔne na mmɔmɔ aba no wo maame ada no na wo nam na sɛ bi wodi nkwase asɛm ɛba ɛwo sika no wansi di kora wo nya maame ne na asa akɔtam ne dwetire na wabɛka sɛ yɛ taa me maame wohwɛ yie a wo maame obi anya ne da 20-something million adi kwa ye DNA. What's in the womb? You have your 1 cedi in the money. Achwa mansa, wa bo kra chiri dua. Mpacho. Menya nkopa ma esom. Bra wanim. Kasagu adi o na kasagu adi. Akola na wo ye no. Dollars wo ye no. Aye koyi in hospital ba fi. Ena ma me nsa so kire yankopon se. O ma me hunu ni pa. Wani akola na ye den ewo ye na me we no still na ma adwene nya den ensi so ebi se wutie recording a ensi so entimedia no kra na wuntie na wote no we mate kra ko boy no ho akobusa ne se eye dan otumi de recording na ye den e ma no ababa wa bi aya no ho asem we mu wokɔ ha no wakɔ ha ye friend Grace mi twa kontompo wakwa ni wakwa etimi ti yanam watumi abayi sa asem we adi a kire cha my dear enya meye dai mekɔ nipa ne ho boy no so ni nua ba me pe da me na mpe dan ye dai e dan ko bu so mu se na dan no mutumi di sa recording no ekoma boy ena boy no ne bra no de ne sato ne sem so wo ma anya ade no mu nim se be den ebe kwa akiri sa na mse me de akwala no me hwehwe akwala ne papa sey wonu o senyi wonu o matio no asema me ka kire wona na yire ni sey wonu o senyi wonu o nti se on be ya dance kunu mu a adanse bi wona wudi a hwenie eti me de me no minim obia wo bro no so se akwagia nipa mienu so enipa mienu no mi hu baako na mahu no eti ne me de baabia wasam di wura ma no kora da adi bia no me de be wura wo ko ka kire krachi se odi asem ne kora ba ha wanu se odi ba ha eno de enyo nam ka kire no me ne me sister pani bi wo ho eno obi sam atwoma watena ho ahwa akola ya du pempenso ade na asan de asem ko am se maame ase mi akra na ho nam de asem no ko ye no kra no manum ho se me de asem na sesi a wahu se enye krachi we ba no wa wo ho wo wede emu ntene wo anti senka ebi a wo twe obi ba e de akɔhye obi a enye ono ne dia no asem kan nti me masem a me san ka tato no se bra isi mabonu dua mimi mo obi adua me dia me nim nyankopon na tentam ye sese no eduru ba bi a enokre edadi ewo sumankwa ahene fie etimi matwoma amansa me gina he me kɔ asɔre enso me enadua ya me kɔ sumankwa ahene fie na baby akwala na ne papa wo bia won de obetumi a kire se eye kofia na ara anti na ade ba ye chichani die se do sana akwala na papa nana na nyem akwala no eti na dua ya me mfiri wo take ya nkomi fie mekosuma nkwa ahene fie masema me de tu wani mu no nti wo da so gidi sa akwala ye we abrante bia na ade nti na sesesi a ye wo Patrick bi wo baabi nti mi kwaduru ho a na se atwa mansa mame muao na no susu me me mame muao he mame nkyere wade ensuma nkwa ahene wo asem betumi akɔ but nipa bia betumi atete ne ho wa bra asem na court mame nkyere wade make ne ye hu masem yendi ne wo court but ade ye mremu asem ye kan wo court tie de make ne ye se krachi wei ensuma nkwa ahene frɛ no no de sakrata we kɔ hɔ a nsumankwa ahene nka hwe biu tie dia meka no tie mama no nsi ansa sanyo no na one ne kɔ a se nipa esese ye twe no de ne ba biu eye sa Patrick no se wo ma nsumankwa ahene frɛ Patrick na obetumi de ebia nananim fɛdeɛ obɛgye atum na kyina bi
obeka se still obeye DNA enti say nya sa krachi we ya yentwe Patrick ne nsomra na krachi Patrick no ono nso be se nkoye DNA say ye ono ana se nya ono ana wonye oba ni ujiri se bia bibi fofo medan papa medan menyime ba ni sesei oba de na person ka etina me catch la me nua na say dia na person ka dia meka ba ko ye se ma me asem a obeka ye se okobusa say adenti no de recording no ma krachi ensi so awaso o mo de man o mo nya bone kete ensi so o mo anfa nkoma na nka de ye koso nka ye nhunu nti o mo nya bone o mo ya ade pa so o man fancy enti amfa o mo asem je otrim so o ma ye bone o mo nya bone efiri se recording no boy na abeduru de ne ye dure da na o so o da nyame ase se o de ba no wonu se nya clutch we no anfa obi moja ankomo obi na o so o da nyame ase because oba ne ko bodua se me no na nyem se nyem na nyem a se ya nkebe na wo kura ko bodua se nya wo se nya wo ne me ba ne na nyem a nka nso se ga be wu oba wo de opa me anya fa asem we konsuma kwa ahene ho ka kire ne sa asem ne ba hotek e ba hotek nipa ye di nka afre no okoye di ene ba ye hu se enya ne ba na tie die be ka kire wo ho me be bie phone lines na tuma matiefo abambi adofo ni adehye aha ye hotek 102. Patrick no oba pe ono so be ka so obeye die ene ni bi Patrick ne ba pe tie me atwa man say obeye tobo say emema mienu di ni abebo mame ka sam nkyirawo wo die show people say dia we na achaw na wo sere ye say sa akwa no so ye ntwe dia wo kanenim ene na ka so ye ka so man kwa no ye dia na no wo kwa no ni say ye mfa nko so man kwa hene wo ni say wan na kire o say di ni say wan na say wan ye de ko so man kwa hene wo ene e kire say wa bokrachi we dua ampa enya mi mo dua me duru ho awo so for mo to so di asma to so na wo sere say ye mpa ba bi akrachi we so wo ni ye ntwe ne mra wo tie recording wo so na ye mu achew ada na me be say we record tie kire say wo ya yo ba ni yodom kakra we ya wo kan wa yodom na be so ye oba no ya nya de sa tie me atwa mansa asam no wo na ade wasam ba ha me mama me sro se fo asam bra ha me wo ba ha ya de no kreto ba bi adawo ye ntwantro ene ye ntaa obi ati ye gina mfimfi ni ahwe ba bi ade asam do kra beto o na ade wasam ba ha ni pada wo ne ba ha so anyem wo ba no o se nyamia yenkoye DNA no akire se kratwe me ne kratwe ya nka me si wo ne wabusua me sam ne kratwe ya ka me si wo ne wabusua kratwe he kokot ko si wa mama san ne ba no ko twa wo damages dia wo kan yanka ne sa nana ye pacho yanka dia wo kan yanka ne sa you are making a big mistake nana ye pacho dia wo kan you are making a mistake and from so na aba some for the uti voice bia ye ne beto ye de atu yi uti voice no kra wo se wa wo shoko e atiefo mesramo moma mimbi ahoma ne ntom na momra sobe ofrefo a wudi kai wudi de say na akasa free he kasa free be kwai pampa so free na na mo pepa na na mo ma mintie o free pampa so ni pacho adi ama me ne ye ni di dance ye se o she da le point ba se on panko ma be ma no on ye ma me no mun ne o ma be o mkuti su bamboni na me ne kwala ni chudi enti no sere se akwa ma me no ko be ne ba so ye be ma ba ko no so ba o pa ne mara ni twa na di aduma mo ye na mi shi na mpa me da mati me da se ene wa dwenkyere hello ofrefo a wugina ha odi de say na akasa free he ene di na na Krobea frame o se kwa me ka se free obo afi asonkore kwa me ma mintie wa dwenkyere ene di na na Krobea no kwasa me se program me de se mo ya na ma ye no na se nipa ba akona wa kan se de o kan e se ye hedi ene ni ye he se ono nso hu wo ma na because ne ma ya na aba no omo nka no pre ebetimi aba se bi kwa na enye sa krachi ya otoso ni na third one so ye de ewo ho but na na Krobea de mbesem busanse krachi ye nso ofa aba ya ni usa enti under age no so ono nso awe ne saa na ye ja ne saa ma na kwa na because bi mu wo no ma mu be fa pani fi o mu ka na obe man sika koye ni tinti apa kete no afa na enti na Krobea fa ansem no so ye hwe ni en kan wasem yo yes pani no mo wi nkola na do so abre bi mu gumpa ebo mu epekunu a
Okay. Ofrefo a ujira ha udi de say na aka say free he. Krobea mi di ke buache. The kazachi the kwaya sanzo. Okay, ke buache ma binti o. Yes, see ya recording sembe muna na me machine. Sha na be ye ne ma bibiri. E tie ba sere ma me no. We do no. Mfa say what ya sama to di maso. And yes, I saw from more somewhere in the show. Say, or some say, one far at the Yasmato Suna and now, yes, I say now over half chair in this Chinese. It is to take the one that's not to do one day. Now, Mamufu, it is just in your text, and the Munamu, and I'm a friend boy back on. Ye biem me pacha mate ba ye bio se ye ka se akwada we oni papa enti ko hwehwe kwan ya be fa so abehu akwada ne papa ye bio. Hello ye France na ka se free he. Hello we jina sonso maintain nka. Hello udi de se na ka se free he. It's Malik here. Mamintio Malik. Krobea. Somebody me know nya. Abayanu court no. Somebody me know nya. And then to say you go to the court wa. Abayan so nyandi 80 years no nso akwa akwala no. So abata de no but mo tro no so chase. Nti asam na aba. Enti se mamini na ase wo wu na asam kaye. So then ka dem na o ka ho no. Wo mu hwehwe sa be ma no so me won so me die ni bi ni ye sa kwa na ni dia na enya ni die o ja se o te die ma me ne ka ye se o te die se wa se wo di kwa suman kwa ni ho na wo di kwa suman kwa ni ho kwa en kwa se de bu kan ya no sa na o ka kire wo nti se be ma na wo kam sa bo no ho wo mu ko hwehwe sa bo ni tirimbre ti ho o te to ye biem ye ntwe boy ne ma ha bio enti sanete ya France na aka se free he Krobea anti magini ta se fa da ko jase mama ntie wa anti mage takra me kan se anan kwala ba no wo mo ye wo mo dama ni mama brem o wu bra na mama brem rasa mo de dia me ka se enyafo ma ye nyene ye ho obi fi abenti ni makasa eya no kwasempa sa wo maame ni na obre na unsu wu maame na mobo na abanti anu so so a wono wo ka se afen wo hu na kan fo nya semu na o ke kanu because no na wo te so no utu wu ni na wo fan kwala ke to na wo nye wo mo 21 years any 12 years edenti no ya sa ade no edenti na so ya sa ade no be gina if you can say we so that can say I na we na tamfo and na ma ni say anything on second life now mo na bra boy ye na wo nya isa ensem ani awenga na wo ye ko yai na on she ni na ma na so so no on le na wa se o de bla ka da mo you she mo ma ya ban on nya bo trepa ta o yi se wo ni a kire bi mu a on she na na won je ne ba no. Ami mate meda se hello wa wujira how din de say na aka se free he oji aman Krobea na Yaw Asante amponsa profa ene condition e bo ho ana bo fa me ho say papa Krofa ni fi na miki hotel 102.9 okay mami ntie we o ma ya de o bojuma Krobea nyame be hira wonu apamfo nyina wai ami na ora Anthony you do headmaster okay anyway senior school the body junction also chiapa with you pa mo fin chiapa mejene so o si de bia uti o nyame nhira o na mami kura san kobo abaso o na ya na mpanin fo si aba ye boni e ma o peti di ejanan asem si akoso me ye di aba amemo no kura nyina da ho trudo o mami o beta bantie no to so yino no ma de na ban ma ko edi ne ehu so no no dia no o se me ko suma nkwa ne o e wo de o ko ye de o bia ne ye ko dan ne wa na eti manu to debi wa ya mo kan hu bi na mo manu ye sa ne manu ase to da na sa mo je mo manu ki ndi misra no o mo papo aba ko no no so ko emeye bi ye ni no na bi ni hu se nu kredo se ono ne aba ya ni ma no nya de o ye se na fi no ko ko yi asa na se asa wu bu take boy Krobea Asante no kwa album
na me sha ne pie fo nyina wai me da se amponsa na mo ko fra na ma na ba o mo anko ntu na ma ko papa no me da se ene won so dia waka awia mi ame ba critical enso aba ahoma ne so o boy critical Krobea na Yaw Asante mami ntio wa me de share da se akonya se chachi obi aso na adwuma manza madaro ma mo akoma mrafo why na diedu no enye eni hanahane within fan kwa African no Krobea re na ba dwafo na mane yo haro obi anya nkura yini bi yeye enye ye krampo na bia kabesi ne ka wo bra ka wuni obi mo janso du ko bia no me kese ha de ma woni mo timesro akoma mrafo na Krobea wadaroma oba mi kura kutuji misro wa mami no nim ye kasa keke onim de oka misro na buana na akwa ni nya papa ye no ye bota yi nyina e ka akwa no 50 years na ni mami na ka se mi bra ka mutwam ne mum se na bia akwa no ba nya papa na onye baka bon wadaroma sebi no okay meda ene won so wadwen kire critical madwa hey mete won ka chemfinshi adu madwa akwa me so mete won ka so ma feel pa me so ma feel ba mi tio me do fo me che obo ade no kiu ni nyina ojo so na yes akwa me de me ka ne sa ma me no onto ne boase pa si a wo say ye kwache boy ba kono ba kra na unye ni die ne no na it mean say wa ko say we nyinsa ne be she Patrick no enti say ye kwache ne ba na sa unya ene fa ba ko fie de ne be pa dia o studio ho wo de ne be pa dia emma mi na oba ne o makwa akoda enti say ba akwa ba na say ye senye ono a adenti na wo say ba kono ba dia unye die ne no it means that you have a different mindset o utimu enti a wo say wo dia akra no e she boy no mami tieti break why akra mami fonsi ya mate meda se ene won so wadwen kire hello we need say na aka se free hey na Krobea no ya ja o ya fra say wo ka se free hey otajo ye fra me abrantiem ka se free anyam dagomba lai anyam dagomba lai de she mami ntio mi ana na me ya anyam fu me Oh, very good. Mami ntio me de she, mami ntio. Na Krobea to me to ma asem ho, me ma ho ni ntimo nka ho asem. Eya bra, why? Eya bra. Okay. Krobea mami nka asem kakra. Mami no so ba fo ma. No so le etia se entan ko pen pa bu wansa nye die ne machine in control. Control enya biom. Demo wano wate watrans no wade asedama nyame kura se anka asem nka twa wo boko na go ne ba no nku fia so wiem cause ofa akola no onya ni 13 years to calculate ya oni 13 years ana o sha se fa akola no oni ga no kwa case anka wata anka ye first case anka kura nanka ya ba DNA ni so endoma omra from no etotwa onkasa engan kwatwema nso bia nsa mfama nso mle ono ankasa no okay mens me da se be de share hello we dey say na aka se free hey ana Krobea mpacha fe manji ni kasa se sawie ni fight anji mami ntio me fashion na Krobea nya obutra mama na pressure no de yesa onya obutra se ontimi nka na asem ti no didru nto de du ono ma onya obutra na mundi na ni menye bibia ma no so nimto betimi ahwe ne banana so de akuma sei ebehwe ne banana kwanfa ndru nti ma me no onya obutra na bibia nwie nkonim de me da wasana mens me da se me de share ofrefo a utwa to ye fro say da aka se free hey good afternoon sir yes sir Pato Ulmani Sokoban Wood Village Krobea pato ugweju mapa ba nyami mo abutre na o mame no wankasa ye wo de pache no wankasa ye meji ejuma no manu meji asem no manu meji asem no manu yes why me da se okay nyami mo abutre me da se afi atiefo muntie mo mame kase bi mfa nkyere mo me as Nana Krobea, the brand I represent when I'm on radio, you take. Say me frɛ obi ewa ahoma so a se me bomi dia me di take beka ho. Enti da bia me ka se the moment a obekwa akoye adwuma ewo radio station bi no. Radio station no din ba beka odin ho. Oka Krobea obeka Utek FM. Dwumadie we ya yedie nye nne ne ye hye ni di ase o.
ye shase free sehwi ene ye de ba beduru Kumase ha ansa na ye ba uteke ha enti we know our cards, we know how to play our cards. Sabe adia ba ko a eho hia eye nipa bia wani muonyamu a ubetumi a build e wate asefo asase so ani muonyam eho hia sabe obi mfiti prekopa nsori mfiri ni fie emfa asem mamedan wo dabi nehi ebi nsisa chese enipa no wo gidie ewo mu onim se ade no medi kwei de beye bia no nokure bedi. And don't forget say udi kai wo court a eno nkire se wadi bem se wode wasem ba yemfiti prekopa nye wodie ni ye de hato ha ni ye de hato ha ni ehunu ba bia asem no ye betumi de pomasibre no ato ama ye. And take this into your own mind na picture no wani so asem na aba oba na akonyem odi nyinsen no krachi a waboni din no owura na etwetwe ne ho senye ono a owura na ba se beye no obetumi ahwa akwada na firi na komamu asomdwie mu eye se esese wo hunu se akwada na ye oba unless se krachi nbeka so oh afedi amagia tum akwada na ye beba mia mi firi mi pem mehwe akwada no but se guy no detested the sa akwada na ye ne ba anuanom esese ye hwehwemu and hwehwemu no any DNA aye beye na ye hunu se akwada no ye krache ne dia na asanye ne dia. That is the whole scenario eni akwakoye ena ye hunu no kore a e wasem ne mu enfom so obi aho me menye kronkron namte ha o why na se na Krobea ye kronkron me humi se me ye Yesu o ana me ye Nyankopon o obi anya kronkron wo na brabo mu o obi a wone na nso nemom se me hunu de maye ya enye a se wo ponte na okata anana ade wei de ade ba ko a mimi nsuro se meye ewo mi wiase eye me pa achew ne me daase me pa achew ne me daase eno na de mananti abrabo ni mu nki akum yo ki atwamti ki abomitio. There was an investigation ya me kwaye wa hojo taxi driver ena jeme nki abomitio kume enya me amasem ho eye somebody's case mi pankwa kura yaje obi free South Korea bagana ha wono ankasa ne hokani aplane ame ahyehye ya gbapa me ekokuno anajo 12 1 2 na me ni jataba nam Kumasi krum te sa abodamfo to save edipankwa anuanom adwuma we ne ye nafom enye easy atu hu ache ya papa agadua ni mo adofo a ebenwo da bia meka na waye bibi di aboa no na so nani no aka kire o se takunie sempuanie je papa bi ye frɛ no YKB wo ayi bosore kwa so obi ni munkwanta ho wo bia be fa ne nneoma a wode ye adwuma wo hyehye Roberts ema amanfo de ye pillars ni hwibaro ni ade enu obi abefa na ade no na sa akwa no wo de enche wo nso ho Asem Beba sa guy no ho Asem Beba akwa no sika ne emfiduduo nie akwa ne mfa sika ne mai 40 something and 30 something million akwa ne ba betua 2000 papa no bagi sika 2008 no osena na Krobea mo ya adwuma mame asem we nkam de court na me file no ne de kekeka enti uni ukriu no munyi 8 million na mo mfa ngoto nsuo uyo obi adwuma ma ne so ne dia odawase enti say ye beye san hwehwemu we kura de amawo no wo maame atwema mansa a wote manim hayi enka ye plus e de mawo se wo hunu se akwada we yi a wote wo nkan said kudwoi enye ni mogya ne wo nana no eye plus me pa cho o de meba maame nka sensi nemom emrantie no sabe sadie we bi ma ya nim da muntie nanu ye bi ba ya nim wo bi kunu
obi kunu wono emema mienu na anyem no so lucky akura ni nya 3 weeks baako yi obi kunu ena baako ye boy onware da obi kunu fa akwala ne koye ni DNA 3 weeks na nya ne ba enye ne ba ya twe the other guy no ye friend Kobi ed ne ba afidie ya so etiefo mu nyina mu tie bi enye first time bibi say yes you enti sabe yen ne nananom na ye adwuma de so sele yen no nananom anim ne de kɔ ye katumi wa asantema mu nananom kura tumi oni mama mfa ye de wo mu konsuma afie kɔ dane dua onim twaka sabe sani yen ya yete ha ya uhu me ketekete bi sa na manimu hwia tantantan ya mete yi unim sani me ne nanansu ankwa ahene te me pa chaw enti sa asem na se nipa mienu akwada no ankasa kuraji atum sa nipa mienu no a se ye fra se ba kwaba no akoya ma yehuna na nim guasia no ene diai eni wo bia ni ba bia enemre nkwada aba ebi wo fie ebi wo bia fie ti di obesre e di atato se ne empanyimfo yi montwe sa Patrick no ensamfa ne mra yenti am ka kire mo se asem obi mi som biem na maami baabi a ope no onfanko ode kwa se krachi wei okwa no ode ni die ne kwa ye frɛ ni biem a ode ni die ne kwa wakoye ne de elefre Patrick no ba no ono nso kokoye na yi ono a onhwe ne ba se nye ono a de oka ho no ne ye boboko ye bobo baabi ebeduru no a ebenya sa akoda ne papa ni no ne yenya adofo manoasi medamase owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomu a na tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve se de Dr. Foku wa woso no ho ampa e ba se edi nubnanua hini esa yare dia doctor die wagini dia ampa pa o no bruwa na dia na eje wakasa kasa ofa kwanku mese se de wo hia wo bi na wato nsam ntentan onom jot wi anase obi a woda na wodidi wonam obi a woda na obi na beda enam a mesra wo ya kanfo Dr. Foku Herbal Clinic fama no na Dr. Foku dia wona beka no asem akire me papa de se enim dadaada obi a pesa esikire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye dna ye se onde de ya kan yam kota papa yi ebe ye ntenten ma ne saka ne de kura wofa asem nwanwa mi ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se maami bi a woda hwimu a ye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bi aba wonante soa maami na asori agina ho a wonante a wokure obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bi a wonu a ne pese woda dem ene se sika de ye ntimi nko ho sika kase o fa jaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no amma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a oba ayaresa bia ho no mu a eka bia obebo bia Ghana card no be famu fa na wonso atua fa na wonpewe na wopede ne mu twa me na me nkofrefra yarefo nyina mra firi se ye ntena se ema yade nkuye bra Dr. Foku wo o fa twen na wokɔ no bibisa ne number wo de ama no 0242155935 ene kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fro kai a wo so besi wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ya adwuma firi kwasiada ade kopim fiada Odoi
no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔsɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwɔwɔw ɛpurunsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu koraa sɛ wo kan ya wo ne yia mesrɛ bra by grace eye clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam ebia na wo no blackboard ne so yie o ti fa ne bra by grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho ha obia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Bremai DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma remfi o nipadua ne kanea ɛne yɛni Sister Spices. Abra, what did dear feel do? Aday. Nansen, and so quedia near ye dabroso. Ninquan a boom, and so for my napa, so for my napas. Hey, bra, a seminar no wakano, and the secretness. Hey, T, Sister Macro coffer by, on one hour coffer Sister Spices, a big gasso. Spices are who do a sister dear big gasso, and none may intercede you. The wolf filia pontia. What flavor? Fish in choir. Fish flavor. Saku consona oberia. Chicken flavor. Na so pese wo ye stew so a stew flavor so kon do beef flavor e fe se wo pedudu etu aton and one is obeko edum pampa so PZ Roman Hill Swami Market and a Bantama Market and kan so CMB ana Okanshi ubenya bi wo friend 0243 535025 and 0279 140940 FDA agi edwadi nkratwe yatum OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay. Adofoni adehye moadama yadamase. Yakoya yasan bebiu aha ya 102.9 FM. Aha eye OTEG. Na sani ya wote ya no sa pepepe enetie Sisters Spices. Sisters Spices. Adofo eye 100% natural. Enke kanwe bi enim. Se unya bina se ode ye waduane a eye kama o de papa Sisters Spices na unim Sisters food ene de Sisters mackerel satina pano sister mackerel no omo na de baaye ono mo ana se ye ono mo de Sisters Spices we nso aba se ye wo bronya mu ano no afihia pa bronya we ye de Sisters Spices ene di se bronya yi ya wode ye de ye aponche ehu adwuma goat flavor ya wode ye de ye fish ehu adwuma fish flavor ya wode ye de ye akokɔ hu adwuma chicken flavor ya wode ye de ye stew ena de ye de ye beef enso hu adwuma enti ye wo goat flavor fish flavor chicken flavor stew flavor and beef flavor wanka sa chiusu na unim ani kasam ne se baby a wo beko bia no Sister Spices yi flavors no de mabobo no wo benya bi de opɛ no to na fa koye waduane eye kama se wo bedi atafre wonsa ho se wo pɛ dodo atu nso aton a wo ba adum pampa so wo ba PZ wo ba Roman Hill wo ba Swami dwom ana bantema dwom a wo benya bi enkran ko CMB ɛna okan hia wo benya bi ye number ye 0243 53 5025 and 0279 140940. We are a traditional Dr. Dawood. At the Dawood 360 capsules, any Dawood ointment. Papa no diaba namuntie. Say Dawood Herbal Hospital no. Senior Airboa Adasa. Ewati as a force as is no. And yasem kitwa. And we are there yadie na hawo. Eye sichire yadie stroke yadie. Mojabro so ana hepatitis B enemu yade bi no akote ana ulcer wenya prostate mu hawo be ma da form be mu a wo ye ne hwienye yie ana menua bei se ye yi amede wo kasa wupe awonso ebi ma wo de wo ne doctor no mra mehia papa ne waduro odoma nkoma che na de wote ho twen de ejoso krapa is the location Daniel kan na Metro FM ni wom no sada no amu ena papa no odi ne dwuma ne number eye 0244 886437 ena 0201 681 717
unya fresa homa wo ya papa no beje so ono be kasa de wonte ase no obekirem e de amawo ena wia bapa mo the biggest online shop e wo Ghana ha se wo tie mi a wo de fa phone no na ko Play Store na ko App Store ko download yen app no se wo download abapa mo app ni wie na so wura mu a ade bi ehia nipa da sani wondada setrem de yesaso woto e de ye nadwuma se wo di siesie wo dem entade a ye hye de di nua na aye o kitchen ho ade ehia obi aye ton bi e na abapa portable washing machine kura no e ye 399 Ghana cedis wote wo twa de yi ko Play Store download the app no na uniye nidwa wati ase ana woni phone na de be download the app na je number na frɛ yen kan de wo pɛ na send you sikabra ya money bonchiro send bra ne mfa wa de mro wate ya number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 abapa mo for number no Awurade fie heba center traditional doctor mankwa ene daya no ena wiei enemu yade ben na abekọ suabu a etete wei ena wiei sabre ya me ne wo kasei etiremu problem bei ena wanya oda onnei papa ne se ba bia tukuru da woni padua mu bia no edro bewura se yemoja broso na ehaw etwere yade ta foda na osa stroke de wato form wuntirimu twetwen waye mrempem na wonsebuo mu na enye wodi ebra bewura Awurade fie heba center na ha ena ahotowo ye okumase krono bosie Red Park your number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 awie Lactus Enterprise yensu ye okumase adum aseda house kwan so ene yedi adwuma ena awie se wutie me na sebe ope enioma wasu dan ye awie udi bewie biti se PVC pipes bent and fittings ope Turkish doors ope paint ope chandelier light ope wall light electrical cables kitchen sink taps WC stars normal bad boot and ope bathroom nioma biti se telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basin shower glass corner bath panel toilet roll holder and water closet mirror and a water heater empo pumping machine here odi bra Lactus Enterprise na ne papa no yenton emfama edum aseda house kwan so na abehu yen ye number ye 0242616585 na 3P garlic mixture nso eye piwak natural health for na dis edru yaba edru na say all the time u feel very weak e wo ni padua ni mu da bia yawo nkoa na wote enuanom edru natural garlic wom enti so unya bi na so no mo ebo me mugya ntie afusane enti u beda sore no na che so ho eden you have the power to do your daily activities obi ho ane pressure baby ene nam no enye ne cholesterol yesi e wosoro ne immune system no aye very poor and function ye da bia ne baby ya ne ya otumi kura ho no emogya ne afu atrantwe ye unya 3P garlic mixture edru ne beboa oba misi heba kolena agdan heba eni ba bi eto no bi ebi ho ye number eye 0248 928824 and 0201 000021 ewie midima for heba clinic Dr. Time da so papa no wokumase abu akwa agogo se wunya ba bedru ha enuanom papa no wadru wa wenya hepatitis A B and C stroke de wato form wenya kidney mu hawo waye mrempam infection setete wo low sperm count na prostate ayekese o pa wo na ema ana fibroid tete wonzabu mu nye esichire yade na hawo ana prostate ni mu no wenya hawa medima for heba clinic o se emfa ho so do yade na kone number bi sebe anu yi ama sika de washi bi o de brabu akwa agogo na papa no omo awo ate the number is 0244 774282 and 0245 616336. We are Volta Real Limited. You too, so why ne hiansio ewo ni fie yan ne ebeboa watu nsuo ni bi di ama wo e babo ho pa dia won wanim tu eye Volta Real Limited. And now we are one man quanche fu bi abetu ama problems nko na unamu afre yen ye blowing ye pump installation pump service ni problem wa onya wo bia no Volta Real Limited ye besiesie ne ye dia mawo Volta Real Limited kumasi ahodo da aban ene ye main office ne wo obesunya tachima ne do ma nyina ye wo ye number ye 0244
299 520 ɛna 0266 43 2210 na Faith Homeopathic Clinic ɛwɔ ahenema kɔkɔbɛn anuanom yɛbɛn Jomas Company no 18 junction ne so ɛwɔ ahenema kɔkɔbɛn hɔ na abɛhu yɛn Faith Homeopathic Clinic ɛna wie sɛ wotie me na woyade a wɔnom na akɔfa mfidie firi India de aba wo wote hɔ twɛn deɛ